na krupo twedia po basa yadom okutwa nso ane nan anka nsuo na dawroma na efiri anopa hey efiri omahene ya dubu ache so na ebeduru Oforisuo bema ne na pamfo so no womahene wono ene alpha ena Asem Mpe Nipa dwumadie no eye omega na se Asem Mpe Nipa dwumadie no yapon no du so de a hey na bibia awu na chasa yekọ ne akwakoda apẹ ahwode ni mojamro na ade achi ayasan atoa so eno ti dwumadie ahoduo pi no a ena ekoso ewofie ha yeda yatiefo ne ahwefo nyina se brano sompa oni yefom na onyi yetotwere kura na sompa ba ye no akakakra bi na yekọ afe baako ye ba wiase no ai menka ne sa na afe baako ena yekro no na sompa no ba ye no wayese so no Sompa yesa aboa so na wonam wuram se wo kanua gu fomu ani se wo kanua gu fomu ani eti Asem Mpe Nipa dwumadie no sabre yen na yaduru so na ebo no so koni nondu so a na asanteman wo bia yina som efiri se Sompa Asem Mpe Nipa no yaba so na yaba na wobofo yade bia sebe mpradua sama dwene ho na bofo utuo de yeto emmo achechede wakonu odi na agura etina mpempi ya na bkase sabofo we wo yanhwehwe animu papa sabofo we wo yanhwehwe animu so okwo na obi di na aguro ana obi ye na ade a eduru ba bi a fo ani hwe bi na fa waso etie bi emfa wano ntantutum na obenya asem wahu die kosi ye obofo na so ke wonfa bone nche kakra nana kaka bofu ke woni mobo kakra efisa asem ode baye no ntansi nti ka de che no de bone kokwa ke boai eduru ba bi emfa bone enche no so abapa wo sima edu enan na bronya bosomi atosomi ansa no ne da etoso aduenu enan enene 24th March 2023 Krupo twedia pound the boss adaway aye nenamu a ene yante atenkaboni bia na emmom se woba santimam dia ene ye mochirigwa woba santimam a ene eye mochirigwa ene wohwe wona wo ba wiase brane de obabo bra nanso adwuma obeye na sasi so no ni nyina ba wiye ne eti enne ya de binum batompam na kina yakope o mo krabia eno enya asem ketwa kra eno ti wo bibia da wahwere ne de hye enne na wo kina ya de na etompam na amanfo ede anidie se efata no atwato ede bema no ye mo bibia yakọ Asem Mpe Nipa dwumadie ye mo bibia yakọ enya asem ketwa kra wo mra samwa wo ha sa ena wo hene yire maame yaboa akua asuama bronya wo ya abrewatia ene obeteneka bema usu kantaka kafia da bia wo je na adwa ene apotwi wo mpene kra pokwa David ne hododo ne kakra eno ti wo home odifo omna samwa se watram no anti wo hu panimu a wo begene bag ye na wakeka dia odifo ho beto no beba eno so be ya asem foforo kra eno so be ya asem foforo so odifo ba na eno anu ofrefre me fon no and I'm saying papa we menka na asem am say no person attack here na say there be odifo o yare ada home ekoba jesi simprimu eka producers ne ho aduana banana ya mensa brampa oyuko ba kwaku yeboa womo ene aboafo na efiada saa no de ya na enkoda yi abababafo yi womo a ene piansam eba womo ba dwuma papa oko MC awa ima ewo ho Buffalo Soldier wono so ewo ho bema tenten kramo no wono ebo dwuma na Rocky fella sabre hono wajiaboso Rocky wo bonyom papa sa Rocky no woni pike wo mna bonyom ofi ha wo mu yi wo nsa no nwumere sei no ya na no den na Asem Mpe Nipa no timu a wo mu di atie no nye tim ketwa na mi bonkum hene ene pike wono ene chichi fidie no fruma na wode emamen
Dr. Silas Cancer, and you may say one for Asem Mpe Nipa dwumadie enia gro kra kofro bofo pa ba masuketo am yi pebre na sa Yaw Aboagye Oforisuo 19 me na meti adwam nam de Asem Mpe Nipa dwumadie no de ebramo na ene apotwe ye de brewo no ene paso tie bi na pa ani ye ba Sompa TV no so a enya asam keto ena apotwe ye de brewo no ano den papa enya asam keto na apotwe ye de brewo no memamu ada ho ama na eduru ho a wo hu ba bi a wo betwa afa ebe den benwa se wo ba aduru mpani fie so a wo kwa wade na wo ba ta bia botaye se kaneba ebe ware bema sebe praduasa na nida ho na abrabo atumi akonkai ede amano na watumi ade bibi aba fie sede ye kwa wade a ye kan no se wunya bibi afa bra fie na unya kaso a wama ba ma na tua no bema de hi na ekotua ka no sa bema na wo kotua ka no ena na ye kan ho asem no na ena potwe da aproso na ye betu no sre ni abasa na ye de asi ano se twapia na ya twe ye de twitwi yesene no ano den papa ena betu odwanam wo beyi apotwe be ni ena apotwe na de bron tintin tetem na ne se bema wo hwen sapa sadwiam bema wo din sapa sadwiam sa bema wo timi wona timi bonsa na nkola gro ne ho aniwu eduru ba bi kura na wo timi tagatam wote a baby obeto no a ehwa baby abeto bia empoyem na wada etena ni so a wato aso sa bema we wo ho ene bema wo pema pa se be produce ye ka sa bema no pema enye ma pa ne ma pa o sa bema we se wodi susu asese ade bia de to ade bi ho a se be produce se kraman so na hwene nkrama na etwa ne ho ahia krama ba no emema no ba se ya hakura ne katenga se ya hanimi kuro santema pokura na krama ba no wonya pom wote a sa be ma no beko na sa be ma we pema ono na wone ne yire atifie kura no a no do oba etwam akowura dem sa be ma ni bi na meka hu sa be ma no pema no sa be ma ni bi na meka etini ma pe no enye ma pe ye de teta debe wo bia hu so pema eno ti sa bema mienu wei wan ena bema obaba aware no eno ene apotwe a ene ye betu no sre ene abasa amanfo sre hwie na ayasem na ene Oforisuo ne mapamfo no efia da bia no ya na ye jai afutusem no ede ma yetiefo na omuso atubi kama na enyoma akonka yie pa eno boaboa ho enne no ya ne jafidie no ya ne mu nyina na ya adwuma no Asem Mpe Nipa nipa nkasa na pane wasem na se wopa ho asem so a ubenya saa na mpanifo ka no wo bei enne o han woyo eti so pa ho asem a ani wo nyina no to gyewa Anoti ene Oforisuo ene mene mapamfo ene oso wafutusem ene sei empempi no eno ena ijai ede ema wona wone yenam adwoda ebesi ene oso wafutusem ene sei mebo bibi tofa ede ama matiefo ene no yenkono tenten efiada no yebejai ama yetiefo ni ahwefo no wo so omadwenkyere no ya ne no so yesuesua bibi edi firim ene masem ameka nyina ne se yemwa nipa wa bra wotiase Sompa 93.1 efiri anu akasa we me kwada no awo mitirimu a abesi ene sabri ya me no kasa yi na de ma no ba ye nyina ne ababa wa Gladys ya enu a omanfo ye ne moa no eno na amasa futusem we no efiri enu a abamitirimu a na sasem we kura no makan wo fie hada se yemwo nipa wa bra wote ase hwe obi wo kura wa ye boni pa kakra o
enso ni kwase ye de bone na waye no etua ne so ka se ye boa no atunifo ede na firi sa atabia no a yesusu se enyanimu a mi wo gidie se bresesafo ne awurade obetumi asesa afiri ne bonim eno ti enema se ma meka kiro na nwumere ne se ye wo nipa bia empo na wo kromfo ye wo nipa bia na wo de tuo kwa akronobo ye wo nipa bia enwoma bia na wo ye no ensemfata se krom okra no elseke ye no nanso enei afutuo bia empanifuo bitu no enne kasa kire bia empanifuo kasa kire no enne enye nwanwa se wo ye sofo pani e wo Ghana ha otufo we prichi mamanfo tie saafo ni bi eye adwuma mpanifo se yese ye bu kompo akoya chi akọ nkromu a mpanifo bi akasa wodi wo man so no kra no enkane ana wo koda bemro na o mabrabo enye enso so ye tu wo mofo eyire wo mo musu anwoma no ene o mo sesa free saate bi animu a ye do mo ye bibie eyeye wo man eno ti se obi wo mantemu obi wo wabusu anim se obi enso ete ebenwo a na sefata se mwa ketua bi ebetumi apagya no a ye mwa no wabra wote ase me mani nwu ansa yakobonso a ato adaka ye ne sa ebeboa yie enenti ofosuo be ma ne fie mafutu sem a mede maw tiawa ye mwa nipa wabra wote ase madamfo kwadwofodwo asante mapo bonkuro na nsuta bonkuro zongo honote na asem ota kan no yemwa nipa wabra wote ase abrewatia ene nyansha danye enka meto nwompa nso me de bekonko ho na yada yetiefo ne yahwefo nyina ase na emom sede ye nua be ma no eka ye no say yemwa nipa wabra wote ase o yemwa nipa wabra owonkwa onipenya mwa yemwa nipa wabra wotiasio ofoso be ma me fancy ase no na ewiase wo we no da bia ya na ye kase oh my god na mu hatitru no ye nyamesom emai na no muslimifo ene kristofo dodo na ewo mayi mu na se wo hwe edubre bia bible mo kura no se Sompa ene se obi ekwa akohwe nyanka mobrofo akunafo ne ade enti se wo hu se wo nua bi hu akire no wo se wo nua bi waye mobo wo se wo nua bi wo ahohiahia mu a wo de ya obeye amana so nyankopon twedi ampobasa yi adomani na wakasa ampa me baya me bo ne ba wiase no me nu me ho se me bo no ne se obekose nipa kro no emoa enti brebia no bible ameyate ase se to abodogu nsu ani daachi bi no onsabeka edua bia obedua wasase so hase no mo no esoaba na obete no for so be ma enu ada be ma bi frɛ wɔ adwumadie no so wabra na ye pemoa de ama ye nua Gladys no na asɛm na okan na kyerɛ me kɔ efia na me da me mpemu a na me hwɛ sɛ nyankopɔn be ma aniku ate agu me so ama mada no na menya na aye no na me dwendwene nneɛma pii ho na asɛm ne titiriw na me dwene ho also obi wɔ hɔ a wayɛ ye friend is saying obi a opese no me obi frɛ no me de ba no ho so mi hu sɛ de mi nsi enka asɛm ne mpo obi wɔ hɔ a ade no obi nhyire ba na wɔbɔtugu because enamadoye so ntini nyankopɔn ta biebie epono a emu atoto wɔ wabrabo metime de ma na so obi wɔ hɔ a na wabɛyɛ usuntidua wobɛhu sɛ wabɛ block ama baabi a wɔsɛ wutu na asie no wuntimi ntu na ne nsi hɔ adoye a wɔsɛ woyɛ de ma wunua no afa wuntimi nyɛ sa do ne nyina ne sɛ wabɛka asɛm bi de ahyɛ wuta no na me de sɛ woka sɛ wokɔ sɛ anaso ko hu sɛ sɔfo panyi bi ya wankasa na bia wunnim na brabo a wɔbɔ sɛ enye papa saa na so okogina dom anim ekanya mesem
eka osoro kwa ho asem e de kire adasa wase wo dia ne se ti asem no na ya ne yefo na mom menhwe nipa na wo kasa ne su ni ne ban bi a oda na di ema wan kasa wo hu enfe no ensi wani so nka se twi a nipa wo kasa kro no kra na bla aboti sen e na mabetie no ya asem ne yefo na wan kasa no hu se Nyankopon na ode ba na adoye ahye na basemu ma da bia wode adoye ekenya sanke ne hwade bonye 40 say ebinum de dagi ya sa abde ma memu na so ye de eye oxygen sisi nipa dodo na so ebi tie so senka obenya na nko owu abefa wonom esante bia owo mo na so no menu mienu ebi omukura mpo de o mabra boye menu mienu aye meka se ya bra boy ho nte saa no kora no Nyankopon da ne da wodom yen nkoto oxygen bia ye home mframapa obi ani ho beda ya kasa wo home na home ye light na se wo home ne ho building nte no bra betua ba bia ye pe de ye anase de ye pe se ye no eno na ye enti no edru bra bia ka hu se Nyankopon kora no ye de bonyefo no ohu ye moba sometimes no e ma ye nhwe woni pa bi so na bra bo bia wakom ne ye fa mu na ten se e na nka otena ne ho ase a e na nka we se nyina ento woda se contract yi kwan na se nka wo fia na sa nka wo dan a wo si na ni gine e ka wo a nka be hu abrabo ne se de esi twa manfo bi ma no wo de wuti na ayeye e na Nyankopon aye wadom wunya asomufuo bi anasa bia Nyankopon aye wadom e ma opportunity anasa kwanya bi bie ma wo enti wankasa ne niam bi wo ho a e ya wo abrabo mu a onhye dan fa mu sa enti obi fa mu a na wo de ne mfonso na wo yi na ten mesro yesi yi wani asimpu nam ansa na wabeyi obi de obi ani ho afonso ne ho na enfonso no so ba na aba ekwanya ye befa so ama yesiesie yesi de emu adie no omuni nkode aka no ene wase ebo ho bante no enhwe obi mfonso na nka se bia wo mo ane nua Gladys ne de ne kakra ne ye de ho asem beto dwante no ye nhwe de ye mu nipa wa abra wote ase wakwa ho ye hiem wakwa ho kiremu no ye nya adoye mfa ma nipa ne no ene Nyankopon behwe so bia pono a emu ato ai no eye nhira de e wo ya abra bom de amayofo so me das okay kanta graka na say menim se na fie no wada Roma wasem na ye wafutu ni sei nti obi a futu na wo de ne ye mede yemwa nipa ewo abra wote ase wo mwa yalefo a ensei na duru nana woni mwa bia de ma yalefo a ensei na duru so ahu bo nipa abra wote ase enye wawu awie no na ensa kese ene ma no debi woni se nipa we obetimi wo bo no obetimi aduru pempen so obi na ya kana yesi nipa ne se masa o ntumi mu ayarfo anse na du bo nipa bra wotia so ntunu mu anu so a okay nana wada Roma me mafutu ani kwatere kwase wo befra wo ntuma a tie ni din mafutu no ne matu din ano no mechia lady bi wo America New Jersey Abigail o America mama bi omono ba obeti enka mafutu ni se kwatere kwase obe fra wontuma tie ni din na wo hwa de ne etie nie me kominu ama no so obi nka nkire obi nkase ene obi kunu entwempena empena twe no e ba ya che enyame na wusu na mi betwam enyame na mi betwam mi wakonya kro anka mi ntwam mi wakonya wo se yentwampena mu a mi nka mi ntwam da ko se du ba bia na ede na ne yete ne se obi nkase ene obi kunu entwempena na emom woni ne twempena no are very careful bema no ane ne kwa twempena menu aba bema no a woni ne kwa twempena no a woye wo bi kunu a okita nkwala no ono an kasa no emoa ben wade aboa ne yere hwe ben wade ahwe ne nkwala ne ma nana wuti woni bema woni ne twempena bema ya wo se wo beboa wo wobeye wusei wobeboa wa yesei wobeboa wa yesei no bema no ne man ko school ne ma fees wontua oso betie oso beto iPhone amount eya hwe ne bato ne bampa boato nipa no oso beto iPhone obeje protest dan amount no ne be ko school eya hwe ne school uniform no hwe to se de esi aye
na tade ani anwan sense mampom calendar na mpaboa no ehu futuo cha mwakwe wo break wo banche ase sa be ma wi waso bedu empempenso bi ne yira wona ne tie no wo boni tie 6 months no onsane na sa nipa wei waso odu okay ne yetie ne say bema bi betimi adi wo aye sa de no obetimi atry say wo gya ne yire ene ne ma aba beboawo na sembisa ne say enti nipa da sanin awoba ewo yire na wagya wo mu nyina eboa wo sa kwa no so no wo gidi say besi wiye wo ye sure say asem ben na ne yire beka fa ho eno ni duabo mebrebe a ene ema bi ewu no menka jo say enu obi kunu entwempena na ema no ho wo se unu obi kunu twempena ede na ebe no kure kire say on say omo no ne obi kunu twempena ono no tumi ye ne lie bia wo pe because anadwo no wo hye ne yire nchen so aha na wode ne nyoma wontumi nye ayi bia nkyere no odi agro a wo yira so beti so nti ema ne tape na wo fa sa bema na hwe bema no ne yire ne ma hwe na busua hwe bema ne ho a waware a wose wo obeboa wo no na oboa wo mpa wo ye sure say like wo hwe wo yie wo boa wo na say ni fie nye papa wo ebesi wo yie wo ewe wo fo nsa hwe wo nsa woni obi kunu twempena no mintwam mintumi ntwam nanso hwe nipa no a wone ne twempena no ne yere abrabo ene ne mabrabo nipa na wo de wusi udi na chi no hwe ne masuku krom omade diem omontaade hyem ne yere nso so abrabo na wo de wo ho ama no kwatere kwase wo befra wo ntoma a tie ni din kwatere kwa ye ka so obi ye kwatere kwa obi a wo ye naked ablewati wa meboa obi a wo ye naked sebe obokote don mo fanche me obi o ye naked ye ka so obi bokote don a che se bibia ye naked wuhia sebe odamfo bi a wo ye obokote don a wo ye naked no na ka che so obefra wo ntoma. God damn it. Nana say mami fancy ya me da say. Okay. 0551 931 931. Wafutu 77. 0551 931 931. 0548 931 931. 0548 931 931. Wafutu 7 and say hello. Hello, Osei Aboagye. Asafu Peter nie. Peter nie asafu mulai. Piero yanko. Voice na ready abani ye ba. Na you be say wada wale to stop here and I know to say. Yakopon adawroma ye kakra. No beto. Nyambo chame frere. Ajo. Na ene putu ready abani ye ba. Na ene me ma na ti so na ye ya de say e pentem enye kitaro. Obi o hanu mo abraba wo reduma wo ye kaasi o dem no. Wunye bi gina beto be na je so ko yo fa so nya ka dem wo so se kwa na so bi. Kan so nya ka dem. Emwa. It wunye ti se so ba ni efe nyame. Ni efa o bra ti e tell asina. To ti ni. That's it. Okay. Hello. Hello, Osei. Yay. Mediane don't can flash official taxi that the good account. Okay. Osei. Na ko pa to back in Israel. Nyame ti ase. Na kuti family. La ka mo ta che ba che di pa o tu fuye. Di pa o tu so ona wo di so. E bi na sama usu da wo afa na di ko ke ti na che wa ta family. Ana ti na che so di ko ke ti na ti ni di. So na ti na position wa che bi. Ti da na da mo to ga na. Osei, ati ebi di ko ti na na. Ne ti wa ti wa ta ta na che bu. Listen, if you have to make someone close to Pano, saying that I'm not a catcher no close to Pano, she year not to feel. I think you both me job. The good is to be cool. The voice of the Okay. Hello. Hey, Papa. Oposo Barema, Nimunyampo, Otobrosi. K Edu gas oven. Papa.
Me Abraham Bao, and Tiamo Ramafa. Abraham Ba. About Mbapo Mono, the Biabiano, the Biasofos will be a Bianciano. Only a Michel, my friend. Paso down the bed and no could be and Miss Row. They are now, as said that you didn't review. They are now outside the map for Yay. Yeah, can't say I on the bed. I two home from Kakranka. Yeah, can't say I am not say. Obia any aquadro. Ebinum aya aquadra momajuma egu. Ebinum aya aquadra ama ware egu. Obedi okwa na se wo kwa ko pra no. De bia na ye de. Then be o wa so ya fa adwuma ye se bra adwuma no ndu. Na ko bodu yinu ansa no oba adwuma. Aquadro. Yegi e hu fra aquadro de nyere ye hu de adwuma. Net no go kwen ba ko fosu ode ba be now why they boy you baba me why ke adu gas oven papa na mano say gas oven no o me to pan no anhie o ti ke adu gas oven de asantema agi atum hello udin baby afrefre pepa cho e fe me ma abra frefre okay yetiu the patron of future someone say, Emma, a any brefo. Hey, Emma, a any brefo pa. Yet you make us say, so now for no, Mr. Bidu or no more. Or man, or better be. There's a been such in our way and yet. It too far than for them, sure, a one more. Obetinya asasem edi akere wo onfa won so hwemo yesi nyansa titi ase ni na misuro eti so won suro nyame won tam nyame asem a mo obra na simiti madam podo be ko da bia se ko do yeden podo ko ya nyum biase ayeden account e ba ni sa no wa chi no ayeden e tu no prayer wa sa do ko tran baby no wo go ani mo ase eti mo mi fan tu ye wo and such in our way, and yet the many blood dear, in the picture of Casanoa, the day mamma says, ye, a fair radium. Okay, many bradier, hello, Obose, yay, I just come on down, the pinky man, United States of Cropo, what is I? Adumo. Obozo Panipa asma me ye bima obia nyebi e mafutu no ye bima let's say obia yebi to what money bia me share no glad is there no okay anu ka America me ti ma say ne message ya betro na ka me 3 cities to our me mobile money ana me send you na ka 0.41. So big the meka. Chinwa, meka say nne anyumre nanka mate emwa bia no pa me feri papro e frɛ wanfa. And na go for something. It's 10,649.18. Wow. So look na America no. Nyame wo tumi. Monday. Or the better mama, me check now ready. Okay. I was sending check no for a copy in our bremi. Wow. 10,649.18. It means make a message that the Biamu for Bimrani contribute to okay, Ejekuma dance and Atenekano. Enuti ya best say adansidia eba awo ababa wa Gladys. Enra da apia ye man no. Enra adansidie bai. Ene adansidie aba yebesre se wunya mfa ade ntumu a enka echi wate na ya na mitro challenge ama wona wo pa yefunu awoba no bua kwadai bua baba wo imane nkan e kanwa osuru bebie fence ama hello fo udin baby afrefre
for me the million me was for me here. Oh, my million ye. Oba pone to say. You are very for Yango Paradum, me ho ye pa na mo so e. Oba kokko me ho ye. There are there. O for this the future le dem koma ye manati for no. For ye manati for no. Okay. The ne say woman say eye mo dwumem enti wo mo nya na wo mo say wo mo ko wo mo so office. Ofo obi wo no ma wo hwe ne boxer pair hwe no a wasa wo ne nika na free so. Any ni 3 minutes be na mo tuo mu a otena wo ho enye enso pasa be hwe wo ho wo me ba bia enye yi yesre wo mo mo ko adwuma na wo mu nyare no mo susu se wo mo se ho yo mo office no mo yo mo kama no mo mfanye wo mo adwuma na che se ebinum nyo mo yie ora ofo okay ebimo okay hello Udi baby afrefre Mpacha Master Brunina kola ni Jonas mediwadru adoka jache. Okay, Jonas yenko ofutu sem ne say. Mpacha me futu sem no me fafia adona me pepa no. Osei. Me sin ma futu sem no. Me fafia adona me pe. Ayo. Me sa adona ne ya pa no. Aduane a wo pe. Adona me pepa ne ya pa no. Ayo. Mpacha emuda ho adona me pe ya pa no na omo ya pa no no ko omo nche na sa ubi so omo asam bi ya pa no no ho a omo ka che wo se pa no no tama omo ye mane ye mo na omo tu ho no obi ya pe pa no asam but se pa no yire no ho pa na se ofajam no pia obi ya pe so fa pa no adamfo a che na pa na akofo ruwa fa na adamfo wo papa Oforisuo wo so pa na adamfo nti adwuma bia wo ye no ebi adwuma na wusua yiro ho na fam obi ba fa wadamfo kina ta school na wo kwa yiro ho na kwa school na sa wo kwa school ni bia obi ba fa wadamfo me kia dokọ jaje fo nyina we ya Master Brunina kola no me da say okay hello 3.1 hello Udi baby afrefre hello ma o radio set na enko from wadaroma Udi baby afrefre yes every man ga if you no estate yenti o mama free no apapa wonwa ne wachu no yenye ataye mano me wo fa say Gladys Gladys ofo everyone say no pay me cost any media kakra nam se me kwota fuju na ko pe agiri bida echese abai abade ata agiri mafa KBC alignment mafa for taxi na eko boko buno right that could see me eko anuso baby the trade 20 million kurame and then you back kuma driving and I'm giving so I feel the truth you the 20 back kuma sort of ready then now na ye adebi enti what is ye by me it is some chia de ko street do see no Isha oba bi given in school but me okay and actually if you are not this only a bigger and I'm sorry feel no around Misha cannot start to be just a picture let's say the because they were that was the no not one not and obtain no not coming because this and I'm the too quiet adoya na me too Yamia Naira in Zakabadi. Okay. Yada nyamiase. Yada nyamiase. Adansidie eba. Hello. Hello. Udi baby afrefre.
from Nana Yaw, because every say we are contoba. Sefia kontomra. Aye. Ya chia me nuaba akue se wa mame why? Yo me chana ma. Na pa se mo ho ye de. Sompa ni akatua panti. Ya da am ya se. Na vuto ra kra ne se me hem ran ten ma ba wa ya ba. Yenso medi ne doso. Spend ne doso ye spend dodo. Bibie no kwase ewura bia ne ewura. Ezi ade be chi ye be no msa kakra. E me twam aye nie. Ezi da bia sika nye dai. Eni ye ho. Edi sa nye man kete no. Yetini sie sika. Enu bo so me no, ani nu afe no. No time ya kakra na da che so de abo obra. Ni tie euro man ne ama isi ene be ko benim. Na nyame ado matime ya taxi bia me tin kakra akra. Etimi de se man tene ene mabawa no. Omo for futa futu we. So munya 1 cedi omunsie, 5 cedi omunsie, 2 cedi omunsie. Enu afe no, otususu 5 cedi enu afe no. Wonya sika kese. Tele soro bi biara se obi ahwe ni sika se ye. Me do bia. Okay, obi ahwe ni sika se so ye. Hello. Hello. Udin baby afrefre, wa futu sem. Ene say. Open kese majo. Maje Sompa Mpe Nipa. Me pa che fe ma che fi mi ka se fi. Kwa die painting. Men so enyumi ma futu sem kakra me wo ema yini ana mran tene mabawa no ene se open the church one sem mu a so sem ni ba bi no san se eni kwan se ma ena eye de se o ye ba bunu na so ma ena ye o de bi bla ye na bi hian inti se ya ko nipa ye tia sa hi ni kwan se ma na ye David ya say ya bre ya ho 3.1 e wa juma yim se de be ayen so ta tin bia no yan ye yira bana anasi yan kwana nte basabasa en ko sere bi na fi se wo ye juma no so e wa se de botai bi esi wani so isan se wo ye bi na se wo ni botai e wani so a dia wo ye ni bi peye nti je mesre ni no maba na mrante ne se ye di dia e wa se de botai esi ne se e pesi yen pan for wo die ni no wa fiti pre kompe na obeye se de wo sitie wo ni na obi afa ya o mu fen enti abrabo na yen kakra ene se wo de bi si woni so na se so o ma na enye wo de ade o de si woni so de bo mo de se obi ju ne so ma futi sem kakra me wo ma inianam e ma bru ene ma ba yo won da. Okay, a man na nyo de. Hello. Hello. Yes sir. Udin baby afrefre ma radio set nem ko from Wadaroma. Fo me da ti be nyankopon Israel. Na matia obma samoa. Okay. Kate ze ni bra pani o hu ni misia of biemu ewo professor on na tia no. Okay. Obo ni patro ni me so me de nse. Am se me ni aba bi kan se ni fa adaba ba meti fo no. Anokwa area sina ye wo no. Meti fo ni bi. Area sina ye wo no. Tabi me de da na no mo mi ye na me culture te de koso ina na e ya wo fo ya. Meti fo ni bi aye wo stop bomb bi ka so me ka no kom le toy. Omo dress no mo shiti ka no na nye. Sompa 3. Omo jijabo bi se ba sa ti to charasa no na dade bi ka sa fi wona nu. You finish on the Mukasa Suki. Let me the message, more than the animal, no more do you know some year day. You do actually. Namuay, Namumi and Tokwam Swa. Now I pretty for Sujina Passimo. Almost say, Yan you make down on the basic custom. Almost fancy when we nana and say, Uncle Lance make me avoid Manama's Benyam. Okay. Hello. Hello for me. Yay. Good evening. Good evening. Oh, na mi shramo aduma mobo. And I actually because free amount here one. I'm one power bra class. O physical trade ya bia so sika so. Enya bio but we would be a bigger before you.
ɛno no ɔyɛ na ɛkyerɛ sɛn ɛmmoa enti topic a mode abrɛ yɛn yɛ ade a ɛsom bo paa awurade nka mo na wɔnhyira mo na adwuma a mobɔ no ɔnkɔ so ama nwindi a ɛkyerɛ soɔ ma no amen. Okay, yɛmmoa nipa wabra wɔte aseɛ ɛno ɛnso ɛho hia yie papapapa. Hello. Udin baby afrefre. Itacha me kasa si se via kontomla. Noki. No nyamina ya fena jadu. Noki. Itacha me de me futi sen na ne se oni tabi bre bia nyamia bo bia bre ho asime nyame. Noki. Aw bre ho asime nyame a. Nyame be ma ohihye ya pa. No mo na mo papa. Noki. Okay. Hello. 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 Udi baby afrefre. For you system Kasafi small landing. Kwadwo wafutu sem ene say. Small landing me no. Nana ohene ye me chiao. Memba omono ya akopa kasie. So for some nyamempa no. Minia yemmo ni pa otiase. When you are watching out, the course, you come at the oh. People who are iron Cassie. And then Cassie, I must see you. You can say, be brothers or woo. But the little of what you see on or be the demo of Palestica when you own. Blah. Quay in a coherence, I am both 200 million, 300 million, 500 million. Then if I know a science can you me body nan and the boot will be the demo. Okay. 1997, I could be a qualibu and a woman for the day by. You would be an issue and a woman for a father for you now, and I'm an issue for you. I know we are more friends and the for say I can't with the bad woo. Me count 9 all deep. They count 9 and the anchi. Because need for ambulance is over for Nakusi, Aquay. Mata, my guy, that's for the name, Dr. Fonema, Omama is quite with the name of I. Come on, Roman for the Aquaniba and then wouldn't live with you. But we'll get move a fair with your own. Mata guy, you're more than on your way, but I will be. Noki. Aha, and you do a friend, your Fabaco Pencan. Hello. Ofusu be ma Utira ye. Resa sum gen kaw. Kaw sunsum. Ofusu be ma Isaac ni fifi swale. Ya men demo ekanyina ne se yesum nyame a yensum nyame yi. Ni butru budu. Yesum nyame yensum nyame yi. Okay. Ubia ya no se o yi Kristo ni osom Ewurade nanso krono akọ eti eba praman ono na obo onye sofu ya sore ba nanso ti ku bi afum ku twa bode nipa ne kommen da sore nanso ono akọ siada no eku ya memende ni didim ana ba ku bi de memende ni se on kwa sore okote na oche no enti ye suminga ye suminga menewade ompe butulu bodu haya na mdi bombisi medamasi. Okay. Yefa ofrenu nyina ensi ha na yenko emfa enko yenim na kwaku yajo sabe mpradu asa yekọ adwuma ekọ a yebo ye ho ban time no kọ kakra de nanso so no ye monitor ifisa nyoma bi wo a ekọ so asantemam ni kumasi kuropom a ai duru ba bi a enso ani ye mo ni port ase na bi ani ye kan eboa aposifo ni bi kọ adwuma omo nche reflector jacket no ka betimi abowo anadwo omo ko duty anadwo no omo jacket bi na reflect ka light toss wani e say bambofo gina kwa mu no obi wo ho a won hye torchlight no nko an oyi ni say ye Asem Ofosu o nse de wo kan yen che chiefo nyen che ya hefo yen ya na ebeka se yan kan ho na ekoka unsa atare tuntum anka se obi a okodi bone a oye ninja de ka se ninja
Ɔyɛ mafia versus ninja. No akata. Kata nani. Bonsama de bia etuntum. Nti obi a wɔso okodi bɔne bia no even am robbers or kwa anadwo a wɔnhyɛ white. Etuntum. Enwan ma police for monta na etuntum. Na hwɛ sɛ anadwo mpo na yɛ dɛ wɔ Ghana. Na sɛ bi aya anadwo. Aya wi akwa mpo na yɛ dɛn. Na aya anadwo. Ɔn sɛ ka kana yɛ ka no. Yɛn yɛ Ghana me se ade bebre ne anim yɛ o. Yɛ de ba force na yɛ o. One awale yɛ de force na yɛ wale. Two driving air force. Nti no ma bi ho no hwɛ. Obi efra broche ba na wo drive wo na teneka ma hu se difference ne so. But ha obi ye bonsuo. Otimi tuka ko anim oba kira. Wa driver. Eti anadwo no de ye kan ma obi hu ye hu nya obi ahi. Because makase approach for me ni wa ye ni wo. E wo kwan bi so. Ni yie mu a. Dwuma bi a he na se so ma bo babali bi. Eye pa. Ba obi so edan. Obi so bu befu. Bara no mabo wo ko ba bi ti say amokoro about esum wo no ba bi a ai forest mu wo no amokoro about wo de ko Africa anta no sa forest bi na da wo no mi donyam se wo ye hoho na akofa wa unru fie kra wo di su na be ko fie wa mo ja no ma to ai nimpa bam na no mi duro no mabo bari a no skai mo ye adwuma enti bibi se ba na ye sere sa reflector na boa o se community police ano mo hyehyɛ bi awia wo enya wia ne hia wo ano mo begina ya ase akwa no mo hye bi anadwo ne hia ti de ye kan ye bom ho ban ye pɛ mo hyɛm ye dɔm satare ne nyebo nya di bia anadwo no se driver ni kura ba na se bone kura oni tim na se wa ye no ma bi no eto no so pɛ masa eno kura no etie ye mu se wo mo wo bi na boa payo no mo ye mo fansha na most of them ni wo bi but obi won so ye kan Ghana sem obi na obi so mo ni bi Ghana ade bia na ekono de etete no yesan ka de ede foforo be sha na mu na so Ghana de betima hwa amade na tete ansa na yakase betro ho pepese ansa na de foforo abraw da bi o wa rese drum me bi na so mu gina na nsuo to ise nsuo betoto yi e problem o nsuo betoto yi hwa ha Ghana ha se wo twika na se nsuo to e different o se wo yo bi na wani o site ne nya bi so pake eti se uju honom saa nese sai reflector ne to so a se be wani afira se de kra ne wani kra wo kra hu se police ne gina wo ya be sre aban se bi ni wa aban emomod no provide o mo bi se bi so ho so esre wo ba bo modin ane hye na wanka sanka mu hia ye yesu e dai ye hia mo ya da mo ase okay kata kan sima ba ko ye ko TV ni so anan nana ho ma kan ni na no kre eno se me pon ya me ko fie anwumre no kakra mo be do airport police station airport runabout one man police for no gina ho no reflectors no ebi enhye wo mo na wono na bisa me say ehɔ no ye airport runabout ho no ufi ho man na wo call red bulb ho no no so ahu baby omototo nam na base aya na me no kokɔ yes airport police station for asem there be eno de police patrol for no okay baby property on what the and the original commander bette na ne etie ni say omo bisa me licenses and am say me licenses wo fie say omo nya say me ko famra na say den ha me de beba ene ade enti anadwo wo bisa me licenses na me hwe ni di na me say masa wo reflector e hye wo we because wo gina ho no nye robot ka bowo a ebekum ebeplau police atare na show no nche se we robot o nche se hwintumi mu e matade ne na ada reflectors na we mo nche ne toso mienu wo name tag e ya na omo wo omo uniform omo tumi omo dingu ho na omo service number so yeden e ka ho because e uniform obi betimi akoto bi ayeden ahye okay enti edu ba bi na se wudi sabin se hunu kye me kra me dem ahu se ye wo a na ma menka sa asem we police for problem say IGP adwen koso sa reflectors no be ko na nya no munya bie etumi duru ba bi police for ntade e kwa mu diska ne kokoto what you say na say na madam for be police ni wo se ansa no be siesie ne ho ama na ye fe no omu boot no kura age so no na eto na say what nana ade e koso na no nya ye adwuma ba bi omu ntade nyina omu na eto me say omu ntade no omu topam empaboa se beba no reflectors ni nyina no enkoma IGP woman ne nkrofo no wo provide eniema esese wo de ma wo mo no madwuma no wo mo ye no ensipi na ensita wo mo moto ne yesei
service with integrity. What you say? Na now there how said you can say. Okay. We dey a broad topic you. Kese pa. Aka to ne bro na ye call Sompa TV no so. Enoti ye besre se MCA for the signal ne be mayen. Na dwumadi a ye di wa Asem Mpe Nipa dwumadi we nyina da so nyina no. Social media handles no fa ni nyina. Facebook and YouTube no fa ni nyina. Enoti Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana. Yama ahwefo nyina da akwaba eba Sompa TV na Asem Mpe Nipa dwumadie na enne anwumere fiadai boja ye de ebre wono enoti sabre de yanya ba TV so no na yahwefo no so toa so de afiri ho na wona wahwere wadehye nyina da esanse enefie eye mochiri dwanu ntino ye bema saafo nyina yakọ ene hyeden ne no amanfo ani abobiem etakokom wasantemam enya asem ketwa kra wo mra samwa ewo ha sa na wo hene yire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia wo ha bema usu kantankra ka ginadwa na kofuru bofumpa bema asuketu am yipabre na asa ya Aboagye Oforisuo nintifo so me na metie dwam nam dia Asem Mpe Nipa kobose asase so na so driver ne touchline kwa na menenam na mampike wono na echinchi video fruma edema me koba jasi na ya mensa brampa ene wo yokoba kwaku yabu a womo eni producers na nwumire womo ede ensem no eba epia banko a na MC ayima ewo ho Buffalo Soldier Rockefeller ene Dr. Slassen Cancer womo adawroma na social media handles ne TV no nyina da mo behu yen ewo eso no empempi ya na metan ka kire wo se entwen emobi ensisiw Emma konuma drongu nemmom baby a metumi aka kire wo se wodi wani ebekire no wabeka wasem na yatumi adi akire ama wo eye Asem Mpe Nipa ewo Sompa enoti sa Asem Mpe Nipa no ye free baby ne beduru baby ya breye papa wona waboa wo mo a wo mo anya good and better results no enya asem ketwa enoti no fo asem beda Asem Mpe Nipa ne pere pomasi bre emfa mawo se sayo bamu a ye nyina ye betumi anom asundue abua no na ene efie no eye boja ye ene eye boja ye na asem wo ye de ato ya proso esanse efia da bia ye apotwe na ye de brewo no midi kan echirechire mu kakra ewo radio no so na ena apotwe no nye obia na de ne ba ema obia ware saako obia ye na adwene so de ne ba ma wade na wakonya bibi edi afrim na ene apotwe na ye betwe no se wode oba ema wade a hwe nipa wode ne ma wade se dachi akwama bi no ase ubenya mfaso afiri so na wonana no mpo a obaba no kwakọ kode ombefra wade ase aba no abedom abusua no womo so anya mfaso ene japade afiri so asɛmniti ene ne kon nyina ne se bema wodwen sapa sadweam bema wonom sa ne nkoda e manfaso pagya ne sa eduru babia no ne enkoda edife na chese waton santentem watehwea so wada hwa no jesen sana tenani so sa bema wi ene bema sabem praduasa bema sabem praduasa wo bo adwaman pa na sadia na adwaman bonus tie no chese wo mia abena eye feel wo bo adwaman se na yire to okura no de obe twam na yire to okura no obe di komo phone so di do and I love you no kind of phone so abra na yire te wo sabema wei ene de odwen sapa no wine and now de obaba ebema na wade hey you assume net ebi omna samwa do Friday say ana and someone no we be call laje we olaje do ifrim adwuma moto olaje adwuma moto we ifrim enye yi do Friday say na olaje hu ne so mfa so ofo so ba ma men fa yakọ kese ma me amabusua
My sister, and they will not send their banner there. Of course, who will be next. I dare bet you know. Catachoba Matias. Catachoba Matias. Mekai say, the bush any be it will me a coy. I knew 1 month to cry and the sister so twice, some Bakaya. I feel drew enough a hometis or best a month for or best or best ye. The I was a better as in Pampachom remit Nanyamia. One share that Namum remit. We don't want to say the Viazi on an order. Mrs. Mary or Santase Atasumasu. No, I can't check where we are free now. I'm some Moremia, Mentanta Juana, Betetesa, no. Memma Union Kaufio, Kevin and Edging. Inti Abesi Edijawa near their swamp. Iti Yama Nanaya Ushu, Beposu Mahene, Nichidom Hene, or Hamburg. Yamana Yako Kessia Pampapano. And Mrs. Stanso, Auntie Joe, Sister Grace, and Nampong, Sister Fiamma, Omono Mumina, and the Mrs. Tanum, Jarane, Hawane, Nana, near Joa, Omina, Amano, Germany, America. Oforisuo, and now some that down on. Mijidi is a man for a dignity. Then the midi first, I find many first grand the mechanic. Tiasem we pa Oforisuo. Midi first, I find many first and so the mechanic. Reaction. A ma, your bed fides on better hanging na say, or shake ye crop form we program be. And person my station be a ding. The aquasing is a mikunu. Mikunu. Opa yamfa. Ochina. Yamfa nsuani yanko sakata. Baby a sabi ye hwehwe adwemu no. Ni yanko ni nkubusa se de na ye oba he. Oba bia na. Oba bia samne nan. Owusu ni ti sei sa obekom no. Enya nsa no mo. Ni kunu. Ana tete no. Amana free ni party biem. Ewo ma asem ho. Ensa de so timi jai. Etimi do ko ba bi kura me de drogu nsam na wanom. Na wajai. Sompa 93.1. Ba mo so ewiamanfo. Wo boni puodwa na akwa nkyene. Ewo ba. Ede ne beba se wote oba. Wote na wukunu de oba ewura dem. Kan west. Ewo wanim. Ya betra kwa asem okra Oforisuo wote e beto wanim kura na okra sa oba ma no. Wo de na beka kyem busa wo wo to sa kwa kyema me. Ede na beka. Sha we yire te ho. Ebi adwa ma bo etan. Ye ma me no ma sabin predwesa wo mo wuko sa me se de bia me kasa asem mo se me se ai friend say awade bone ene nsem basa kum ni pa accident na nim ne yenim accident ne si ya say ka we akɔhwe ni pa gu asi ni pa se ne wuye tina me kasa asem bo kyese okɔfie bim na nkrama mienu da hɔ ma de opowo no ne hunye hu de da hɔ din no ade ye din pa na ye fa ye ni hu no ɛdɔso kyɛ de ne hu na hu ne hu ye ntra amaye omunam ya sabin pe o madwanto magui tumi bia de bia me kasa sem se so oba bodema na oba say ya etimi ya me ye because of ade ba ko edi entia na me kasa oba o ye babunu na obodam na sabi wabu ni nsa me hu say ya na me ho tete me wo bekom na be ma na ede ama na yesa adan be ma dwamanfo Sompa 93.1. na yiri se wo kodwoma ba akona oni ne tifie ya ono so be ha dan wo fie ho na yiri ko ya de oba na akra na ko wura dem e de na to sebe one na yiri mpa so o laje no de na to mpa so laje no o laje wo ya ne mba no awia no what is a twe na de ma shige sa ma me yiri ba do so di fia kan o yiri o wi a yiri nkoso da ensanu ma ye kan obi ho no mo a de ne yire aye no ana de ni kunu aye no ana ma na ada na ensanu me na me ka kire wo woni madwaman na sa na obi ase bo badwaman de adwaman ye nipa bi hwe Oforisuo ma me ka sem cho wo wale be ma na wo mu wa ya wo wanim wo aso ba mu no kisi no I love you too na wo so ba mu wo kra wo mu ho na wo yire ne kra go wo ba no kra no de wo kunu ye kra na emu ewom obi beka se bia nsa nan
but mama nka se me yi ba ko ama yi ni say obi a sebo badwaman adwaman no enye de adwaman tie ne pa asem wo mu tie ne ya na judgment no mu tie ne enye adwaman se obi a se bi prejudice judgment ya na baby bufa mama no 5G kaka we want Tobia why you 5G yes sir oh enye adwaman se obema atetafo no wabasa be ashtown panifo so wani ehu anya ota nya no bi ne yeka o atiefo nte ne nya no bi ne yeka se wo bo adwama se otetafo na wakọ tech akọtwe mpra nya no bi ne yeka wani ehu anya ota yeka adwama ya sabe wo yire ukunu wo mfa wo nya hwe woto no do ba besa ko wura dem adai woto no so ba mu o ko tu na no woto no wo fra ba ko no o catch honey na nroba me no pie pa na de o ye me de invite manager yo he dem ne tie wonye onka hui ye ka sa se mo kire wa ubewu ateti bekun ahwehu bekun ye nwa ma na mutie ne ye pa wa wale ne wa nwale ye sa de we munwehwe ensa oh ensa de se be ka jojo ku da ba bia na so afa so akọ no wa tam ngade ye ko o be kura so nsi ho wani enwe se nya otan ne mum ofosuo ye wo be ma bi wo a wo pa kofa kontromfi aboa kwakuo nanim tantan bra obela je no obi yire ho fe ya kwachi na dwamanbo bi ya wodwere ho a wonte asesa wote asa na brantie ne yire kama edie na ye hwe ebi wo ho no ma ya na ye spirit bi oboa be ma wa ye dwamanfo de masa se woni na setra pa se bin prejudice de na mi cheche mu se ebi kura na wo ofin so ena bi a wakọ efe se dwaso ena wo twe mpra ho eno kura mpo de ya na times no on ende na de se boni ne tikuma se fiem hwe ukọ fie bim na akora bi o fie oba o fie o eta didi wo yatam ya hwemu ye na ukọ de ne ho aka no akora mo nkra ye o ma ba petre yo mo cheche ni kai o mu si no ma no mo nto se go yi ukunu woni ne kwata sa fie ho na ukunu pema wan wabo bi akroma bi e fra na akroma tahwa tiu na kwasha no laje na wia no wo so nim se hukunu wo yire wateta mame ka sa se wo bi chew abrantie bi okotra fie bi me de masem ba wi okotra fie bi efie no mkotra no unse sabe enkuro ketom na dwaye yesi ye nto mfinfin no e ma ne nkosoro ya to kosoro kakra ne ye jai ba ma jama fosam na me kan yo unu yire ndete se woni oba wote fie ho akeka te du time woba no omunim time a omahye satan kwa ne mo ba fo ni wo o je first impression ne de hwema na ebo wo ko oba ne fie o se meba ho time se o te se chance no abosia begusu na maba me gira ha sa na de pema those days and then they say mapa I 3.1 enti ofosuo na oba no young girl ne di nsuo ne kwahye adwaye ho a ho na be ma no so di nsuo kwahye no so mema adwaye wodi si wa no watiasi oba no akora ne ma na adwaye ho wafasoro ho be ma jamanfo enne kiki se wo bi su tifie ono so ye brefo to kwa ne tese wa ma obe ya kora ya shota yi ya fresh bucket mu na ne se su humo se so se yakọ no olaje nu e wadwaye ho olaje ni sa twan slap tese bona benia sa e wadwaye ho na ne so tuo sa ne so abre kitchen ya cropot eje tu hye no eje yi dum o se man kan bi wa di si jaso ani nsuo no na edum ja no ai muche na ani pro ba e pu na oba e hugem o ye dwana ma ni kun so de akora ne hyadwaye ho adai no ma wo de yekom so wa kan bi mi so ma wonande onim da kopɛ ɛna obi o ofio e ka kire papa ne yire no wo ja ka fo so de nsem bi o mo kan ne kro no se hwe maame asem wani kwasa nka meka nenso wo ye mmobɔ the way o si wo ahofama pa ma wukunu a wo bre wukunu no fi wukunu ye no ma bi ofia na wonnim na me de mahu etifo ani to fam abawe ye wo ofia hai won se wo mu otwitwi fa so ye wukunu no se adan me kunu de me gini do se hwe
akabia nim jata twen hwe time sei abara ne din show kosi adwaye wa wo bon so wukunu saa time no so na edai okodware kiki na mama se medase we na ai chef gan no fan show ko sha adwaye wa pa chef me pa akwasi momfa me metaro na mre me wai na momfa bucket no se show kosi medwaye nere to was okusanre ko laje no say the abranti kan abranti opemasem mehwe na sasa be predo se me ofosu o shadwa ya se wo yire obetima ba wura ho ya bibi anim ehwa ape ena omuko wura dwa yo ena ye kakra se o kontem de ya o pempo na bibi anko so satam ai aka so tempomam ena se wonim ta me nya na wo ma na yire no he ha wiase boni ba wiase ache o fosu boni ba wiase ache na nipa binim se na boni aba eh oh so me ka nipa bi obi tv so ye na me se mu krunte se nkwane ne nkokon toko o fosu eye kakra ana afi aka aka ne man kwa se ko afa o pim ni kunu o pim bucket nkwane si wi na mikru ada na ya na ayi chef wayira awadwa ya kwa pa na mama ni san ye fast na obepim oba ne de no eh wala aje kase be man ne to ayire wudi kokko pa ne ni sikuru bebu so bai makura yi mu kura ya so bakati mu na ni twa so no si ye be ma de wa ye mini mama ne tia mu pe eno anafa ni tirim afani trim besi ne maame no wabodam ya ne hwe anya ye because maame no fama ahofama bi mani kunu wogini kunu di hwede kosi ye na nti ba man seven president ka koteke ana de ofrefre so kodwa so ana wo dwa so kobogu ha ana abrati okuro mo kra fa ho ye den meboa na ba se kwesere so sadi we be de ni nyesa me cheche no mo be bata de problem beba na me chere no wo be sa de wani ehun enya utan okay wo fosu maami no abotam besinde adinti obema dwamanfo ano odin ye nwan man ma ye hu omo ne na mabonten a utimi obi na fresh say we di obo odam nche no wadwa ne ho bo se ne ya san fantoma ne da chese next time enu be 2 years time no be hu no na ne ho nyina sai why basa because wa dwenia adwenia no dwema ni kunu emma bi dwene o mukunu ho emma bi ye o mukunu ye se me kunu de me na sam de me gini di so last minute na ade ketekete ni ama oba na bodam na obe na me disi na bema afafo na yire te I love you na no de onkwan de me be wi asiko bi anya san kwan bi ma me di da na na wo se ya be kwan o babe dan ye koye na o ye kama pa o na ai na oba na busa no na ujafo ni wona o ye se ndesi na me de ne ye o vusu eta koso adene se ko basa ndi o vusu me de me ka ni pen se pe ma dwamanfo no ma kirem mu amu ba jagina na mu amu ti asem no mu nkoye se de ne mprane te tafo na no so den na no bi na ye ka o muntie ne ye pa ensa no wo kan wo se de oburu kwotwo gwatama ne di nsu agunso en na wo kan me so adwamanfo no enye de okoba dwama wo gokko ne wo de abakumas nya no bi wo de wona ne te wo se wo fa de abo se oba ne to wo ye adwane na oba no be man de ne sa to oba fofo sisi de na ko wura de no bi ne ye ka yes sa ma ni mienu no wa na wo do baba bema na wade nyesa ofosu aduro beje watrema mawie okay ya beka bi onka yakọ Facebook ana yakọ YouTube no eya den ya yebeto aba no bi ewo ho nti baby a opese woto aba kọ no Facebook no eye Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana eno eye Facebook ubetumi ato aba no ewo ho ene ano den papa bema ben and now de oba emana wade de wobro pa ana se de na dwaman tai pa YouTube no enso eye Sompa TV ubetumi ato aba no ewo ho
na enyoma akonka yie papa amafo enom 5G meza e dia power monum efrise ensemu a egu apono so no heat wom na betumi di bibia kulu no dia 5G meza ene mizo na betumi di ekulu no kama pa kankan na say ansa na men comment sem so mama nchia mama nchia me nua ba mi 3.1 de na me kana asem ne friend Abigail yeah refi Abigail mama nchia se nya nkwa na onwa ba ye nyina nwa ba Abigail o US mboa me Abigail mo mienu mo Abigail US o me yetunti Abigail US ba Abigail ne kwa dem ne nakasa Abigail ya da wasi o New Jersey America o fi kuma u bodomase ye krum say ya ye krum say me no fi kro ba mo ba me de hye say Mr. Asante ni bi anya akoa me de yakoye nim ya hwe debate ni enkoso wada Roma abi no ya listen ba konso wada Roma nana Mami boots. Ye bre na odie na so ya me yiwa free. Mr. Odie wo be ma me 1 minute kura no me de. Me de 20 seconds. Eye de me ye. Enye nko fie kese ne bo bayre na mu frasa ase pa. Enti odie emre bia de be ma me bia no me deliver. Wada Roma. Na ne kentampo bayre nko fie ni bia. Kura je sense am kura. Mami boati Mami boots. Fidelity Bank. Me chiao salad way me chiao Nyankopon shirawo. Nyankopon shirawo pa Mami boots. Bo bi kapa abi nana bema opema ene bema woyɛ sadriam me nya sure sɛ bema boy dwaman Bible mu bema mo dwaman yo I don't know me nya hu bema dwaman for Bible mu menim sɛ me na me hu yɛ dia na Bible ne du ba bia menim mu pa nenso enye ni nyina menye hu be madwamanfo ne yo nti be ma bo dwaman edu ba bia ye normal ye hwe Bible mu kra na me metumi aka che upe mo omo na omo pe ma wo Bible mu kra na Nyankopon na mfofo ne wo mu oh yeah omo no mo pe ma wo Bible mu menka se ma pe ni nti na Nyankopon afa wo mo adamfo won omo unye host into the mama nkasa na mayina may onim to the ka all right mayina film to the ka because what dey so sara dey so by city and you wende omo anu omo pe ma o Bible mu no Nyankopon omo nyina ye Nyankopon na fufu because me kai Solomon me kai David kofa wo bi yire eno ne ade a enye Bible say nanka wo pebi foforo mpokra nka me de Nyankopon se nko de be de o de be ka ho o si ase se nye wo bi yire nanka wo pe oba foforo kra na be ma pe ma be ma ope ma bia ye neat be ma ope ma bia di ne huni na e ma pe nya de a e ya de kitua o e du ba bia sa ye adwuma sa me de be wi nsa pa de nka me de be pe ma e ma pe ye adwuma ofa kwasi Mosi Zongo ofa kwasi Mo Zongo second station me chiao oka sem bi kire me wo se ma pe no enya de pa nenso se wo de be hwe nsa pa de wo de pe maaye because be ma wo bobra na anya yi afa wo be ma fam be ma wo de wo ho din nyina ye adwuma na sa mo wa fa wa yi ni fam wo be ma no fa fam because ye woni pa mebrebe ma pa aboa wo mu okru a obi won ma nya ma pa nka ba bia waduru no abrabo bia wo boduru no enka wonduru ho no saa oti ase enti e ma pa die se mewi nsa pa me pacho na wada Roma kowinsa ni bia ni animunyam kowinsa ni bia ni ho yebu no sadwiam bia ni ho a or respect wo community no oti ase sadwiam kana oni mayina film oni mani disturbo bedo point me akoya nim me no 5G aya mo fanto me so ada 5G no me so me no 5G am fanto me so na me no ma de pa me so oti ase me energy ne me west no punch ne free 5G me so aya mo fanto me so wada Roma sadwiam obi o hwensa etito gatam ne ya frew mama ye boa o hene yire
ukuru na awe nsada gata no mu no masa efele keke sadwiam on enye ensanom ne nsanom o sɛ me anam ka masɛm sɛ nipa ya wo na basa si so bia nim suo nom wunim tii nom a wunim nsanom nipa bia nim nsanom ɛno aso ɔde agu minim pɛ na wo mpɛ de hia ne sɛ nsa no ahwe agu anum de bɛyɛ ɔno ayɛw nipa ɛnom nsa wo krum ha dɔɔso o ti ase nanso sadwiam wo asɛm ne yɛ ka wo o ti ase ɔbɔboro boy sadwiam bia nka wɔ ne ho Sompa 93.1. nka wɔ ne ho because nsa no nom a ɛfa wo mogya num ne ade a wo mfifira bɛ nyinaa yɛ nsa tambia na nka wɔ ho ɔba bia ne ho betumi astande so ho ne mesi ono ensa die sabe sadwam bia so nya nit se dem di kaka sadwam bia ni ne hu ni sadwam bia ni ne hu ni ko sabe kɔwensa ni wɔboboro boy bia ni hɔ no mo a how edu ba bi kura so mo mema nsa nya adwuma obi tumi wensa dum pempemso obi na sebe ne sin nyina tutu ne sin nyina tutu ade ya wote wo be lande form so anya me cho no omono ma mesra omono mesra on mane be the point mane me the point ne etia ne say 3.1. sadwiam obi e wo bro na ye twe na se he wo kwa o tito na o ya de apart from say woni animunyam sebe enka wo ne ho ne nyina achi no kra no ntan ontumi ne oba nhia anada da bia kum da bia aslam obeda kra ne oba nhia nanim bema wo pe ma ho bema wo pe ma bia no e respect ne yire bema wo pe ma bia respect ne yire bema wo pe ma bia ye neat ha na oba kra duru ba bia oba kra duru ba bia eduru ba bia wo benya say ema ku wuku no ho ne yiri twam kura no a ne yiri te ho a me pa cho omono ka na asem no wode ema etwam wadaro mama te ase be to omono ka na asem no na ne points fire no sa be ma no mantem ho efia wo timu ho nyina da wase ho eno na ye ka enye news baby abe gina wi atadwen bia ede nana baby abe gina wi atadwen bia ede enye news wadaro ma omono chane nsem bi one repeat na me do sit tempon so okay mate na ne etie ne say me say oba warefo wunya say wo yonko mai bwatwede e wo wukunu ho wukunu ye expensive 93.1. what you say osombo o ye rich ni ho ye fe okita swag so ne amecho no eye normal eye normal David no me kan biem Solomon no nipa me bebe word Bible mu e ma pe Nyankopon na fofo ne wo mu me nka se enu ntina e ma pe ntina Nyankopon ene wo mu ayonkofa wo Nyankopon na fofo ne wo mu obi a wo pe ma wo Bible bia na Nyankopon adamfo no Bible no mu o ti ase sadwiam dabia aslam dabia na wan kasa kra no be da ye adwuma Bible ka se bi wo se wo a wo sore anopa di sadin achi wonue so ne me cho no wo mo a wo sore anopa hema ananhomache edin sadin achi no nya dey wonue na wo sore anopa no wa yekum na be da ba adwuma your office yes here air condition boy na wa ye slam wo betimi aba betena se da bia ye receive manfo wo betimi aba betena se sadwiam obeda ye adwuma obeda hwe wo yire ne wo ma mesa kasa sem we na say oba nti na medware enye oba nka menwale da e wo wiase na oba nti na medware nkyere say oba nti na me ye adwuma oba enti na me ye adwuma bema opema bia ye hard worker ahonya hard worker be da to me adwuma we na wonim say ema oba ema yeskafu aduane ohiani wudi bia uhwa ema yeskafu aduane ohiani bia
odi bibia no wo hwa so on ya make sure no aha enti sadwam pa na wonim wontumi we nsa ne saa na omo nsa ye tententen ache omo kotodwe wo san wo ho a me see e ma ye nipa bi a omo pe ade a efe ade a eye kama so on ya make sure enti se wo ankasa no wanya wo hu yie wanya dwumaden ampe sika wanya nita wo kra na oba na obedan aye obeda apel so on ya make sure no oba na obedan apel sadwiam okay sadwiam me pa cho kwawinsa ni gina ho a kwawinsa ni sadwiam gina ho hu se we o ye kwawinsa ni but obi a opema gina ho no ma ye den hu so ye opema da hu se opema da enti eka kakra bi na me de me nsem asie no 5G ni so ye kama pa o Medici no Medici no wada roma 5G no wow nana kwawinsani sadwiam sa me de me baba ma sadwiam ne me de me baba ma be ma opema debi enya ne open na benya papa nti na ma o mic se ka ho de so hu ne pete no Medici no nti Medici no e ma pede you normal nkrofo no mo pema wo titi nyankopon na fofo tetifo no mo pema cha ne mirim okay tete no na nana obitumi wale sei obitumi wale best 4 5 still no won panafo okay na sadwam de ne sei abrewatia of so be ma me das ma me nche ya tiefo nya tete brem ne ya twam ene ya wa befo ene mafo de ne wo so be ma I am warning you for the last time. abrewatia yanko yanim of so be ma hwe eya na owusu be ma mo onya na adwen se me yo benti no obetua fa me so era che obe mo yem papa otete me radio mu no o kire me se me ma mani nye den e wo adwuma ni mu ite me ka kire ne se me nya abanwea me nya bayira abrewadwo ite ma won fa me hwea asa na ye won hyehyɛ ye wo adwuma die ni so discipline yourself of also be ma ai omono ne me dance ni me yiwa dance ewi aso no ho nansen yade a ebuo nansen panyimfo ya wono ma ben wo apomudin mu de beto yanim ye kokobon nsem se yenhwe ye fi se HIV AIDS yade no ya na amanfo ta aka ne se yade kodie wuo sa yade ne yade a ewo ho enwane nko ba bia na esanse ene no eho da ubo ne kwofom ti no amanfo fi sa yire free system ni mo it is still there it is rising kwosoro it is awoti ho na wo ye bema na wo say me de adwaman na me de besi mani so na adwaman no so klampo ne ye wo mu grade 1 grade 2 grade 3 kwa kwapem ba bia wa wutie me opa fasi ba bia pese wudisi na obi a obo anase meka nsa ofa maya emu eye grade 1 na yere kran pote ho a na ode bema ana bema ne de oba sa ba betwa na ni so ofo so bema na enne Ghana ha se no no oba be na beso so we se so yesi ani ehu a enye tan na equal to the extent anase to the highest say bi awode oba ebetwa wo yere nim awura wo demo of also be ma we ye ntin wo ba bia ma me ka asem bi ncho apart from yade na ye ka ho asem no emema dodo na enne wo mema wo ntadua enne aya akotokore no asa ebu ni esini trase sei be ma de wo senka ahomache kora no sole a nke ye sei ubehu mema bi de wasori ahomache ne kora na asa ye sei na asa esini trase no ene plan be ni nyina ne se wa fama fa fente no ni wonso na ankasa no ebi ni ho ahode ankasa no ebi ni ne bema ni mu ni ti ni mu nyina no aye hojo bete ya just wa muna samwa ena makoko ama se ema wo mutie bi bedi madanse a bema ya wo pema pa no bema ya ebia de bia na se ade achi bia
opesa ne hu nsuo esane ba no saa be ma no owo haw eya no mo mema mu kula anya den ai me na make abele wati am see so anya na na make asa me di 40 years wa hwe kwam de bi beka ho me we age no so wa hwe am de bi beka ho saa mema no mu nia wode wo mu tadua mu o eba saa krampo na ono wo beda afa kra na ode ne nsa sebie so sebie ku ebe wo wa play wase abetiti wase e wo bla wo se wo de be mai o mantini na kasa na ho de bam na tadua ni gira ne na so na etimi ye yire nchei wanga sa de ko ba ne ho a eye kama kama afa ne mema dodo na esanse e ma pa dodo nti no o mo do mo nsa na ne wo mo yire mo da enko wi eche na ye e ma no so asem no makwati infections ye ka say bebe bi opema pa so no e ya ne mo road de ya hwe bo re ya ma ya ne ye de hweke ya ma mo mpe o mo ka wa hwe ene o mo kokromoti na ya hwe de bia ya na o magina no o de betiti wase rough o de ya de enko infections nko a e na wo de e ma wo eti e basa no mo be ma no e hwe de ne ahoden afa su krampo no e dodo na no wonum krampo nsuo na e free wo mo ho ba ne ya na nya papa saa obi dia ohwe sansa da bia ewura tokro fufuro mu nte no enka kora ba ne ho because emba no nim okọ we ho no oba we ho no oba we ho won na da kora mpo na ho nyanya eti adwama mo memma no se wo pemma mro so ne pa de ofo so be ma enya de a eye papa na me fa nkwa kire pie na metwa masam ne tie ese kwakuo kon na so metre mu kakra eni bia mu se be ma ya wo pe emma pa no on ne yire eni akola na tie wo be hu se oda na yire na chi na wona na yire na dawie aisa wa male palati anom wade da no afa no ode ne bowre e kwa akodwirigwiri na kola no soso mpo mechi ekwia ya no abo ayinim kakra na akora na sole wo be hu se wa bie do no akohye ho nwa no wa ye wo kasafidie yusu na kada cho be matias nyakopon fa na kranse na Abraham kokom mfa mayen eno oba bi ba se wone ni kura bla na won matimi akosi fie won kran no o so free take oba bi take ya ba bi ene baaye eno makosi fie na be ma na tukwan afa de o se efie won mutimo krampo no be ma no efa emma wo fie ho o se dan bi e wo won machi wo pe bema no ede ema ni bitwe mpana wo ho na de be na etan sei ede na ya ahomiti sei ede be na ya akonfo hye sei ema dodo na no se de no omo no ka no wo de kwa ya sabia psychiatric hospitals ahodo ne kokohwe megu ho afa wonum tirim because was so da se bia wonum kunu no mebetimi ayesa no for so be mada bia meka me se asem bia meka bia no me the bible beta ekire na wo hwe proverbs amna se mebusem eti aduasa baako echiche mu miensa no o se emfa wa ho oden e mama na emfa wa kwan enye de esei ahemfo hwe mini owusu be me kasa no wo se nyankopon na na yonkofo anasa na namfo ne tetebire mu no ehemfo na no mo pema no Solomon oboni din what you say na David anyambi ayi David na oboni din no obo Solomon din no mo no krampo no ebi amaye adifo ebi nya ahemfofo King Solomon no so pema wonya king wo ya ahemfo Bible say wo bo wonum kokose emfa wakwan enye de esai ahemfo ene se emfa wa ho oden emama eti se wo yese ya na Bible ne kura bo kokwade na e ka kire wo obi timi fu oba sa afa no wakese ni dua so ono akasa no won se ni di yie esense na yire mo doso ya se sometimes o yire mo doso a ukoda ya funu pan visa wani da so akua wo se akua benoa wo mla no so mini misa akosua wo nta akosua benoa wo baba be fie no zero obekwa abena na sa akosua nso fie no na ono so nim se bia akua be yenti no da bia na se ya funu pan okay no for so me de ma no disam na ekwa awieye Proverbs 31:6 no oka asem bi wo ho se wo hwe na wi ase mo apenisie adwendwen ahokyere ye adwale nkofo nso so tese ne school fees mechiao ye nua be ma wo fie ha wo hwe ne school fees bu a yatotomo books bu a yatotomo adwuma aseye e wo ha se no mu a
Oforisuo bema na se wote ho na bema odensa eka na no na wo se wonti ase tie Bible na ka cho wo se fansa de ma de oseye ne bobesa ema de ne wura ahuo wati ase oba bi wo ho a wo wale bema waja ne ho ebia na kona na sore ye ama bema foforo ne na beda sansa abrahu adwale bema ne ntino e wase wo fa bebensa na ase wonye dai nene wo na wanka wadwuma asai ena nka wote wo ena niema etwafo witirim wo ya abodam enka de na abeye na nsa no no mososo a sometimes e cool temper e ma ora fi niema na Oforisuo ma me fa we say ento aso 317 no Proverbs and Asem Ebusem no wase manenom na ni re enfri ni hia manenom onsa na ni re enfri ni hia ai na wo hia ya wase na wankai na mane abiem amane bi obi akoto no monsa na metete oga atamu na yesu so mo na sa me fegu me ho na na me kwada sa madam me ba bia ma de ache me what ase eti ansa de sa wode be yansa duam anasa me meti we sa ma wo ba na ba be ma na baba na sa me de na ma ba ma bia wade na ba ko ye saduam ba ko ye dwamanfo a me de be ma saduam na ne obo a o de onko da di onko bo na mane no mo pe ma re kasa anum dwa okay enti sabre hwan na ode oba ebema na wade de wo bropa ema kromofo nyina hunu se wedie wo kwensani na dwamafo wedie ano den efie ho kra no chakadum koso mantem ho chakadum koso ne yire ti wo kra wode oba etwam na telephone call he said they will see FF I love you no bema we ne mape no airtai ye kai mo se ye bekọ ya frefo no ene ya hwefo no ho na o mo so a kire wo mo adwen Facebook no Sompa 93.1 ya create post no bi ho obetumi akwako votu odie ho de wo wen sapa anase bema dwamafo pa wono ena adoba ebema no awade enuti uko Facebook no a Sompa 93.1 Sompa TV Ghana na watu waba ho YouTube no Sompa TV abogafo ade no Sompa TV koto de ho na yehwe de wodoba ebema no aware 0551 931 0551 931 0548 931 hello yabesre se opekia na wa ma TV set no akofom do beka bia yebete ene radio set no wadaroma na emuna ho ema yesa akwa so hello Mpuana bo station papa. Mama Fia Swami. Bola nchen ofe. Me chia sofu nyame nipa, baby obi a nyame mfa ne nsanka no. Na me chia crew ni nyina amu ho nyina. Okay. Me pe kwa wensani ya obroda gotem. Ano na ope. Okay. Hello. Baba. Yetie o panipa odi ba bia ofrefre. Ajo ko Jesus ni akuni. Akwajo yetie o. Mama che producer. Komo na ye agent yo agent do ai. Meta Asem Mpe Nipa. Mi asoro ko ni. But meka na kure. O bia wonum sa yebo ni die ko dani die da. Ko kure kitwom. Ko be mu dani dia no. Na kai. Eti wan na be yi no. Kai. No ma o ma mpe Kwajo. Yeah. Ya pane show. Dia he na ado ba be mana ware. Na fa e point ni no. Noki. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Dia he na ado ba be mana ware. Family dia. Me de ma dia onum sanu be ma pemba dia. Noki. Hello. Hello, good evening. Panipa majo so baby afrefre. Dede Rahim me kasa sankwa. Noki. Dia he na ado ba be mana ware. Enya manka ya mbobra ntime metoba. Emanji na yebre yemre ma ye ya ho akadi bibi anka me 20 Ghana media ma dia. Noki. Hello.
Hello. Udin baby afrefre why na do baba na ware kwensani ana se do pe baba. I'm not for some psychophy a champion me kata from a diamoa. Me de bema kwensani. No okay. Hello. Hello. FM me ta se me masi. No okay. Akwampeja ho nkwa de kan bema kwensani. No okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre why na do baba na ware. Raje femboy man ka se fi offense. Eh, wawo me. Mana do baba mana ware. Raje ko inseti no. Okay. Hey. Hello. Kwami Pongo ni action apramas. Osei. Hello. Ya monto mo boasi ansana BBS misremo a. Say, chama me. Hello. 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 Pani pa wana do baba mana wade. Adawro. Humanizer because Bible can offer for the castle be job. Hello. Hello, Osei Bema. Yay. Abaya magazine. Yay, oba mete won ka che. Bema wa pema, papa ya da yo. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefre why na do baba ma na ware school fees tua ya. Ya feme akwara mako. Me ka se free kan ya ase abrim. Na me baba mako sani die. Ani san kama anu kran kenye. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Yeah, me ka se Sama boy, FM business. Sama boy. Yeah. Why na do baba na ware? Yeah, I do the time to be your bow now and then I'll for Brody or no can guide the other. Hello. Osei Bema. Yay. Mama Jo. Ya jeso oba pa. Asema mo kan die. Me se memo mo pema wo mu ntie ni yi. Bema de wo pema de asena wo de how na ebeti. Wo mo bra. Emema no mo nam na wo adress sepe no Osei Bema. Eso wo die, wo mo nyoma de to mo pebra bia bo na wo kokora bom. Wo ba kokora na papa HIV to ho swade na be. Etu de baba wan. Tro shaho obi wo ebe mana chirim kakra program ne ye. Hello, good evening. Udin baby afrefre. Friend kwa interfere wa peku. Okay. Ode baba ma ho awade. Amede no ma de open man. Okay. Hello. Same cry your body de Obama wa de so on feni pamre fi. Hello. Udi baby afrefre panipa. Bididi na mawani mkazafite mkranza. Okay. Me no ando ma fine. Bididi be ma obi onu munsa ando ma fine. Okay. Hello. Good evening. Oba pa ma jewo so. Hwan na ka do baba ma ware na ka wa akra hwan na ka be wa no. Pacho Corinthian. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Dum lower TV set no wada Roma. Hello. Udin baby afrefre. Your friend is my lamo Utireje. Okay, yetiu. Me de baba ma bema opema. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. The phone odro. Okay. Because phone koko. Yetiu panipa. Me pa so she kowinsani obi eno kowinsani pa atwa dem dan ka wuntimi kra obi opema de oyegem to obi timi zo awendma. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. But so your family na kwa me ka se fikin tampo. Kwame yetiu. Me ba so me ta omuna samwachi. Oso ota omuna samwachi. Hello. Oh, yeah, lower TV set no. Lower TV set no. Oko Facebook no so Sompa 93.1, Sompa TV Ghana,
YouTube no enso eye Sompa TV ya create post ho okwa de opeso do ba na wade no na wa mark no ho kama na nwoma akonkan. Hello. Hello. Hello, Yay, Peter. Peter, you are just blue light. I'm the mother man calling. Okay. Hello. Hello. Yay. Hello. Miti obapa wan kasaka wana bewa no. Hello. Miti obapa. You don't party and come to Covisani. Okay. Hello. Hello. Udin baby au free. That's a good know. Okay. Good evening. Majeso panipa. About your friend, your friends, and make us a free Joseph. Okay. But make the mama, dear, or yeah, Corinthian. Okay. Hello. Hello, Master. Good evening. Panipa majoso, why na kado babamana wadie? Me the neighbor ma will be open ma. No, the will be open ma. Hello. Hello. Panipa udin baby au free. Oforisuo Bema. Yay. Kwame Pongo ni asuma pramai. Okay. Sompa asuma prama for oma jumot pa. Okay. Ne kwa so a. Oforisuo Bema. Ya me kan say Bema open ma de. So also yare na son. Okay. Eto Bema ko winsani no. Hello. Hello, good evening. Udin baby au free. The family name is Safi Takrade. Okay. Kamilema Covinsani no. No the Bema ko winsani no. Jeez adriam. Hello. Sompa 93.1. Bana uko blue kiosk bi mu a wo mu budget so den. Hello. Hello. Jina ye dan ho kakra ihia uko no dan ho kakra baby afrefre udin Abache friend Aboagye me kase free Jesu. Okay. Abache kam de ka wo de be. Hello. Hello, good evening. Yay. Good evening. Majeso panipa hi na frefre. The free na pe beta so ele ni. Okay. Wana ka do baba na wade. Covinsani do se ni no ma nyina ase. Osei. Yeri mi am to Covinsani. Covinsani ne yam nyoma nyina ase. Hello. Udin baby a frefre. Obote waju. Majeso panipa. Idi ata. Okay. Kono mbuti. Osei. Le kono mbuti. Okay. Me pacho Covinsani no. Se ni soja man it me sorry. E ma ne wo ba. Osei. Covinsani no. Aha. Ni soja man it me sorry ma ne wo ba. Ai. Ene me dem baba ma Covinsani. Okay. Hello, Mr. Yamia, do my message, Mr. Babama, calling say, if you be open, ma. Send a better that you are a man, or no, what's none of mobile bar. Then I got the coming. Okay. Hello. Good evening. Majeso, Odo Baba Mawai. If I jump, no budget mine. Free. It's free, you can go price. Okay. Hello. Oh. Ya best say ya mulowa radio ni TV set no emayen. Esa na yeti feed no sa wa ha emwa kra. Hello. Udin baby afrefre. But me did Zena me kasa free takwa bogoso. Okay. Masanka ya men kamene baba makorensani. Okay. Hello. Good evening. Majeso panipa baby afrefre udin. Me kasa square for me jadi chairman. Okay. Obi ti bro na ta de edo so pote. Osei.
you brother, and don't go for it. Yes, will be to me one way. Yee. Yes, will be to me one way. Jan and I answer. Hello. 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 Oh, yeah, Molowa. You know, I'm on food now, so I am very, very hot. I am hot to Papa. Hello. Hello. Kasi ya betonka. Se utie TV no dia, e ma feed no ye breyi pa e wa ha. Eti se wo ye ready. Ana se wo ya hoboa se wo be frɛ nko ade a, wo be frɛ na wa luwa TV set no, ene radio no ye sre bebo ye sa kwa no so. Hello. Hello. Udi baby a frefre. A friend ko Jordan e mka se Ibrahim. Noki. Me mum ke kabre ba me kwa miseri. Noki. Hello. Hello. Me flexi go so me kwa na samwa. Okay. Hello. Oh, you beba. Yay. Me ba ma e friend de o pe ma. Noki. Hello. Bacha good. Maje so panipa. Bacha friend pistol me kasa finkare. Noki, yetio. Bacha kam do mama me open ma. Noki, ye fa 2 course pe enka ho. Ye fa 2 course pe enka ho. Hello. Hello. Ye fa 2 course pe enka ho. Last but one. Odo baba ma ho awade. Hello. Hello. Odo baba ma ho awade. Baby a frefre wudin. You're very giddy on the Cafe at Marcus. Noki. A cancer poisoning. Noki. Last call I yet you. Hello. Baby a frefre wudin. Hello. Yafa last caller. Hello. Hello. Udin baby a frefre. Me drama omwa samwa. Noki. Aha ena yade wo frɛ no enyina ebesie. Eno ti wo bia wo hwe nsapa. Na wo bura na wo tetɔgɔ tamu. Na amanfo akora ne no different eduru baabia na na yire kora boafu. Na nso so wonfa na yire ho kora. Enkoda no pan no. Etintem odin awagye no. Ware nsan yie pa. Ene wo bia 7 producer wo pema na sa bema wezuro si pema no ano odene pa telephone so nkomo kra no yire tiwa wudi one yire tiwa wode ma etwam ekoye omunya doa wei ene de wo rensa hwan ena ode oba ebema na wade okọ Facebook ane YouTube no a afoi ena omo keka bom eno to omo keka bom na yemfa results no emfa mrem kama V Adult Education Center ye koni akwa akosuade yesuade hu brofo ka yesuade na twi kasa na yatumi aka twi Bible no yebetumi abiem obi wo ho a wokọ asode na twi Bible no eda so ye mono na enso da bia wokọ asode V Adult Education Center se bra na won kire wade na won a wo kire won ade no obi a wanya akonya anko suku kura esanse ne maame ne papa enya sika afa na anko na obi oso a wokoi na enso wa nwie ama na yetumi emfre no basima ama na yetumi emfre no krache na so V Adult Education Center say taxi driver bra trotro driver wo twel sa ena mesi ni fitani wo twel seamstress tailor pastor elder wo twel deaconesses ye safo we na wo hia wo mo na wa kire wo mo ade na dati anko amabi no watumi aka brofo kasa sa opasi e fro obasima ne krache dia yakọ V Adult Education Center a teacher fo yi ewadaje a wode ekra de na wabutremu nti no V Adult Education Center ene mene wo kasai school pom Kwame Nkrumah University V Adult Education Center wo bi wo ho a wo sua de na wo to na di sua so umpe we na wo pede he na blackboard du bi a wode aba no se wo kra de
na se wo ye nusuku ni nko ade a se wo hwe ofon no so a obehu de wo kire nyina WhatsApp no otumi de kira de o manfo wo amono ni nyina da ensu ase si twiro twi ane twi Bible no ekenkai wo Ghana de e na wo twen kontem na sadia obesi akire wade no watumi ni wo mu nyina afiti ase na wade bosumi nsia e na kire saade wo enyina da Abrepo Methodist Primary School ho na V Adult Education Center odi ni juma 0245690834 0245690834 ana 0266411593 0266411593 yeko na yeko suadem Odifo Samuel Prayer and Counseling Center yeko na yakwaji akwankyere Odifo Samuel se na nwumere menka nkyere osem echina wo tenase ewo menhia hemboboano Ejaba Family House ho na wodi ni juma wo bia nkonua eda no so na eye huhumu ohanko ade Odifo Samuel na Yakopon ama no huhumu aniwa na wode ebo nyamema ewo wieye brim na Odifo Samuel say adie bia dawo so akoda ne so asem adane kodada edawo so agise Odifo Samuel kuto na obetumi ama akwankyere na sa wo hawo ni nyinada atimi afiri so oba wonya kunu bema wo yire so hu akwatwe ede amawo akwantusama ye bisi basa adwumasam so saa animguase na amanfo adi dwarawo yade aye kwankro nyada Odifo Samuel se machia yebobo no Ejaba Family House sia no ho edachena na ebra na akwankyere mu omre no wonfa emawo sade beya akwankyere na wieye no kropo twedi po base ya dom bepaja nsa ewo so eyententan na akyekere wo ama adwumasam enyina nkoso esayade papa Odifo se wonte asode na mmom akwankyere ja eno no bra na otumi emfa akwankyere no nampa emfa ma Ejaba Family House ho na wo ahembobo ano no 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 ana 0265 441995 0265 441995 kankin akala water ye kwani akwa konum suo ye num suo ebetumi asa yade ye num suo be ma ya pom din agiragina so de a eye kankin akala water eno na akala na ewomu no pH no eye 8.5 9.5 eno ne akala no sa akala no eno ene kohia acid ya akala na hoode no ebro acid ni so eno ti adan na wo konom acid no na akoto yade e de ama ho ye nom kankin akala water eno na edro womu kankin akala water no onum adansi dia epiopiem na sen no enya asam ketu akura kankin akala water no na etimi ekotue ade bi atese baka saade no ne blood pressure no entrini mu asisie no srade no asisi ntim no eno na akala no konane no na emoja atumi adi afurusane Dr. Otto Weber say yanom kankin akala water indeed water is life for there eye kankin akala water ena na nwumere mekanfo na media mawo na waba wafafuro nom kankin akala water wate ohu ye den oba no so hu be ye den ni nyini ebe ye fe na nwoma akonkai ede amawo brema UGC akwante pon so abawa rutu hwa ho ena kankin akala water odi ni juma 0241 449191 0241 449191 ana 0507 379474 0507 379474 yekonom kankin akala water ni apom den atumi agiragina so yade bi ni efure koko no wanwe ya ebetumi akun yade no yefure ni koko no pass sana bronika no ebetumi akun sa koko we na etumi ema obi eposa nani na nani ni nyina ayeko enche woda so de anopa no wode nsa asini moma so wato ne moma so chok eye koko no a wo posa wani ani koko am obi tumi transia no wa chia ne to
hey wan hwe ye mframa obeyie no na ano aye den pa eye koko na afifiri ne to enti wontimi ntrase prim eye koko na yesa sa koko kro ya timi ma ba masisim ye mere obi wa hwa wo jane nan ya moja ka ho eye koko na papa ne yemsa na 3A Herbal Center wono ena de 3A co capsules ede abadwa so eno ena dodo no afa ni Coco Master yankoto Coco Master 3A co capsules na yafa tu ye koko ase na sa koko no ano den pa osisi eyo ya eduru ba bia na agya oyam tim eye koko na tumi di sa adwuma no yade pinu a ena koko etumi ekofa ba kotwe brafo koko yetuase na yetuase dia na de 3A co capsules Coco Master ena di ebetuase ba bia tonsa tunsa ba bia ton nuro etunuro ewo man kanam biada ubenya bi ato Colina Keba Dani Heba Misty Heba Happy Dank ubenya bi ato now they do juma 0546 107 107 0546 107 107 eye 3A co capsules Coco Master eno ena ye di etu Coco na se na ye koni ye koye nimpa dia eye OD bitters Yasin group of companies and the OD bitters abedwa so na OD bitters no said yansa no onomu a esi ete wonum na wona wanom sano aduru akiri kakra no wo kire se unum OD bitters no a na ema wonye konsani debi nemom ete wonum dia obetumi ate bia di na uti bidie no ema wedie ye fe ubo ma wo watadim kama OD bitters ene timi hwehwe body no saa no eno nti amafo bebre no a wo bo ne nsam hia edema OD bitters said the Yasi group of companies de buy no wo more piafo OD bitters na ma no kire se wo ko afichire pa free flow utimi se e ma na te de meka na se eno nti obia nto bi emphasis na tifi said the buy abosome so a untwa adwo emema no se timi mo emema no so ri regin na emaba empaso enkomo enso eye wo mo de yie papa OD bitters ene tumi eye sansa nkyerene no oye wa yi akope bi wate sa ena wadi ni engagement ne parties ahodo no yempe OD bitters akira kwan oba wonyem efo asem nkoso oba wo ma oba no fo OD bitters emwa okra na akoda woni fie edu enwotwe oba ya akoda bone efo asem enkoso Jasin group of companies on sanu nyuma ni bi any OD bitters 0244 723 541 0244 723 541 Abe Herbal Clinic ye kwase ho yade si ekwose ho yade ne atu yade ase ama yade apam afri so de a na eye Abe Herbal Center Abe Herbal Clinic eho ena mekanfo na mede amao na yade bibre biada efri utri so ekosi unase Dr. Professor Abe say obetumi asaw yade ama wabde enase na ama krupo twedi ampon na asiem frofro wa no wode ama Dr. Professor Abe the sickle cells doctor ono ena mekanfo no ama adwunwure na fibroid na abeto yem no ama ebantumi ento yem eno nti nkumafo ne woko eye fibroid no kwande a Dr. Professor Abe say obema wo bibiduro wonum fibroid no ebenane enane no yema yemfase kan debi eye stomach was adea we didi abuyi wani di abuyi eno eneduru ba bia na ama wo yamu edwa wo no enam san yade biada yemfa yani enchirem ewo Abe Herbal Clinic na yenko ne ekotu yade na se sickle cells no sa yade we amaga na disi pinu a atoa no nananom ewo nsedo na Abe Herbal Clinic ba ye no ko ne kwaje duro na oba no ho ento no hoyi heart no otuase na epilepsy no eyanimguase yade o eyanimguase yade age said Dr. Professor Lawyer Abe wono kwa ene betumi adi wasema ma wa bra wo ma wunuru a ano nam ano hye na watumi adi atu yade na se tano so apatrapa new site ho ena wodi ni djuma Abe Herbal Clinic Dr. Professor Abe wo frɛw 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208
0208 10 also apatapa eho ena be herbal clinic wo yenko ne ekotu ye yade ase na nwoma enkonkai emfa emma na apotwe a yede to ya proso no de daye koso ya ni pitiri de daye koso ya eni pitiri ya keka bo mu no nyina no na kyerese wona wonom ensa no womu ena ehwiri adi kai na ni nyina ne se womu se odoba ema obi o wonom sa wasum badwo kama womu nya 39 ena bema wo pema pa na hwehwehwehwe ne yire te wokra na ode oba etwam no womu so enya 28 enti ena anwumire no mekamfo ama wo se saa nipa mienu wei no de obetumi de oba ama na wade pe Asem Mpe Nipa for ye this time Oforisuo no eye bema wo rensa etina ni so a obeso de adwade na wone wa kanso nsem kama na ne asem a edadwa so no omna samwa alaje ya beda ya tiefo ne ahwefo nyina ase ade ne da so ye ho hwenye yi o se Oforisuo edu mebi a obi we na so we a odo no so na nya asem ketwa anse bi me kase ne wo fie no ana akwansafo bi ne case bi bae ya keka oba na de be ma ne bae o ye kasa no mumie nu nyade omutimi ye bi omutimi ye ho na oba ne de be ma ne bae ne ho na ye to na na nka boma ba omoto mo wase e wo kwa bi ni mum ade ya na ya Oforisuo ye ne memme ya ye tie yi woni ma de bi na friend broken heart no e de na cover ba ye wo na won kan oba nkan ho ye wo na be man kan ho e de na obenya saa ya de ne wo wiase yawo saa de no my sister bi wanya ne baby because wa bo nya baby a obi nya memfa crazy was it the word or dokra onim de Nyankopon de ye wodo wa ba wiase a oba nya wabusuani no ba ma nya wabusuani no e de enti e na akosa situation ade Oforisuo ya no ya pa wo wiase se ukunu sebe eye san kura nketenkete kura mu ofie kura no omu nyina na omu hwe wo oba no nya ba ma no mo hwe no assist yi pa ni kunu omu no kura wo ya ye besre de ye kan nyina ye nkase sebe ensawe enso eye ene ye nkase ma pehwe ne ni nyina no de besre ne se ekirem se sebe mpredwasa enye ne me de madika kase nyam na me betwa sa no manim emumanya de emani pani yaw emfa unwa bi ade emane enhye na koma ena mani pa bodua no ya tra video so ye nwa ba ko bi kasai wo se de na didua boba wo wo se so obi arensa na abondua emo obi adan afa mi kwaji ntokwa ye duabo krananana enti ya ba sere we ya futusem ye nwa mema nom na sebe o mo ye no masi o mo yire ni pempempempe no ya ba sere ye fa respect ma ye yire nom na ade ye ni pempempempe na sebe pe obi wo wa sebe wo wa ye sebe kraman kraman fa so obi free akwadwo so akope oba so ti ase okwa ne ya buru na nketo na omu no omko wonya bi ni so ye babu na oba na wachia so ahuti ye besre wo de me kan wo yire so ope so ofa bi kan ho a kwa bi so no mesre se wo ye bibia si nanim pipa de de owuo ene adwemu haw eba ye nwa ma no so ti ye besre ene afutu sem no ana atwe na etwe po no ni mini pa ese de respect e ma ye yire no okay that's all itin lumba na nyumo boy no wo se ohun se be ma bi etete wo ba na ye na rehu ye ti be ma de se umu wo ba no ayem se unim na wo ye aha okay asana asembia papa bi di abadan Asem Mpe Nipa se adawuruma ye nkyere na dwene ye ma na dwene na asem no kyere ne so no ye nko computer so adwa dimra ne mfa matudwa Hey, sawa, edi enso ne gu free mu. Ofa, ina ni abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen alkaline water. Ye gu free mu de acid wompa. Aha,
fa be ye nokre sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kanjen akalan water eye nsuo a acid bi animu na fi bi aso ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye nokre me pese obi so hwe no se sani nsuo a wonom no no kanjen akalan water na obehunu no kura me ka no pa kanjen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua ni mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kanjen akalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum so a ope kanjen akalan water sa ope ndodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo ni kakra bi a wonsa nifa so fra number no wase okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Ujam, mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge ni mu eye drink bia e wo bottle nkiti bi mu afechire ho aperitivo bit na ne namfo no mabesra no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be mo din konkonsa aperitivo bitter ebi ni o tom say what hell ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 ana 0245-734-952 Kumasi Suwa 0553-947-447 ana 0543-385-271 aperitivo bitter FDAG edwede nkrato ya tum Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumasi wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi yade ato abra bo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Silent night, lonely nights. Hey, ohene utaka kre kokoda ye na odi adane nwum tuei opeso bia hu si yakwa akwaje aho me baby ana me catch real sa ha kama pa chen baby na anu ye koye no hwe ahafe empa no so hoden we kra area na ye serenti betumi aboa me aye project work ni nyina Silent Night Guest House adwuma efo animu te omompa ne soso na hwe omo restaurant ne soso omo ye both local and continental dishes. Silent Night Guest House womo VIP bar ni gym ni de enye mo friendship mu omo standard and executive rooms no de adutwa mu ye wi say twa bed and breakfast na kese adwuma no asi udo Silent Night Guest House and Event Center ewo Kumasi wo free IPT eko nyantrene ase oni police container no ne di animu hye so pe bookings bia 0540 942916 Silent Night Guest House and Event Center, home away from home.
Okay. Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabrei wason egusu awutie na wo hwe yen efri Sompa TV no eso no ye ma hwefo ne ye tiefo nyina akwa babiem na ye ko breaki kakra afei ena yaba ye pensuo bi enom ye na Asem Mpe Nipa Jumadie no empempi omanfo a omode omonsem ebedan ye no ebi wo ho a nye se yetena studio enkoa na obi wo ho so a otimi frɛ yen na wapɛ adwenkyerɛ na wode efiri Asem Mpe Nipa abadwakuo efo eho na asem a ye papa bi di abedan Asem Mpe Nipa mutie ni ye pa papa no ekyeremu a ye fa na dwuma ewo fie bim na efie na ye fa na dwuma ewo mu no na wo ye security ni security jadwuma na wo ye no na kai wo fie ho nyina da papa no na ehoro na abrante na wo fa na dwuma no na wo yodefo ni nsem ewo bi na papa no eye adwuma no kakra na adwuma papa no ye na so ani na so abrante no atetea no na nkoda mu firi sukuba na so mu nya sika sa na atetea no na ano dene na papa no de abedan ye se asem wei ekire ne so tie ben na wonye ni nyina ne se atetea papa no ede abrante ne tetea papa no aye papa no ye pa ekoduru ba bi kra no adwuma wo ye no enna matetea ne atemdidie no wo pam no eyi na di ya ema papa no esai ekodi kom na eduru abrante no emfie bi kakra se obepe ne honam kani no se na ye papa yi a abrante edidi na tem epam no eyi na di no ne baba epani na ne nyina ne se ebra son se wo ye obai ho ade wode no ekọ akochia ne papa se wanya ne honam kani a wo be wano wo motena se ye be ma akwa ba papa ipaja nani abrante anim ta wei ena ye papa yi asem kese ne buofu papa no se dabi se dia Asem Mpe Nipa dwumadie sitie no ye ma na dwene se wo fa ne ba no ema abrante no enware papa ne mom de ne buafu se wono de nyame ne no kuranim ni won pese wode no bema abrante na wade efiri se de abrante no de ye no ebesi ne wokaya na ye ne ye papa wei ene asem wode abedan Asem Mpe Nipa se won fa ne ba no ema abrante no na wodidi na tem na o ma na ye adwumafunu ewo fie ho no ene ho akohia se obefre na sew wano so mpe na sew Asem Mpe Nipa dwumakuo yema no adwene wo mra samoa asem kase a ene eda ya pronso no papa no na adwenkyere se yemfa ma no se ne ba no ofa ne ma brante na wade ana se bunyai wei ene eda ye pronso a papa no epe adwenkyere afiri Asem Mpe Nipa abadwakuo fo ho omra samoa for sure that's papa ne be man adwen for sure mama nchia ke yadu o ye gas papa na Sompa 93.1 na omo gas ya na omo eye mu adwuma won kan no through a programmation no mo tese ke yadu na nam nipa bi so na minimu wo mo asema amekan me gidi ye se emre se mo no ke yadu ebe mankrofo bi aba fidie so na because of your fidie so mpanti no a omo te ne nka no omo ba ye na me ameba na mo ko mo ko hu ke adun sa no adwuma nya me ne kure ni gas o ma so akọ tema no enya asem ketwa na me gidi se asem a me kan ke adu uti enya asem ketwa kra ke adu o bia no me chiaw na me gidi se be kakra ke adu me se adwumadie yi obaba be so ya sene because of onim dwumadie di man na ono so sebe ochido ma wo boye brakata chew eja hokoye no ke adu nyame hia opa be bia wo bia no adwuma nkoso me da se bebre ofoshu ya papa ne be man adwen because adwuma nti ne wa ofoshu ye di kan no ye se ye wo pani a na se be ya wo jimefo yen kase abrante ni sika o wonti onana ne ba ne ma no
yen kan sa nye ne sika ne nti okay bedroom re bia penifo se oba so a sebe na so bibi anse ya bibi nyeye Oforisuo ye na me enami nipa bi anya kasati apanyo enne omuhu ye na respect kese pa no mo de maye se fa ba de ko boss ani pa ni trim ani ye de ne ko ba bi ni kokun sa ni pa na ya fere edide bi obi aka asem bi se wurade ni obi kwa me ankasa me kase nipa ohu me sebe manim guasie mu no nyankopon ma sa nipa ne kwatenten ne moment so hwe mabrabo yie na bedroom be sa nipa no hu me a sebe on fere anana ni nje me ho papa no me gidi e se abrante no yesu ohia kanen enye ya no ohia kire no eno ne asem papa ye se wa wo ba no eye dan a esie animunyam eni mmire esie animunyam ni mmire ne se be ma de ubenya se wa wo baba na sebe mpreduasa watutu sebe me ba wa burochire na wa fra wo nan fofo se kwaku ana se kwa me mumie nkogya me nenne wo ba no obi be ware no ne watutu ntuma chan ne sebe ya ba be wa no ya hwede etu aya company for say sebe nkere na mono da nanso etu otimi bo akrantie bi ebi kura wo we no ya twetwa wakoto a sebe odi aye nkwa ugbo na aboba etu na aboba no ebi abeto wani me wo mo mare remo renam no sade we me ye sure say baby experiences ade ni bi pen akrantie no ne ade enso ni nyina achi no mi hu obi a wa pro ya friends ebo na to atwene na wagya nam ne wo sebe apotowe ani mu da ni nyina na erikogu yem wi asensem se wo ka se wo didi nipa bia ya achi a Oforisuo wan hwe ofie be sei ana se ye bebu afo tikatacha obenfo ka se bi se edumre bi ne se wo ba ewu ana okunu bu ni ye pata se wo ye twa so na wo ba yare ne ade na fe wo ntwa so a afe de yoyi unya no ho koye hi ya papa no bebre mi metima ka se me papa ba ko papa pani a wanya ne ba bi ko ne baba no ba be ware Asem Mpe mabusuafo a mo wo Germany na Yaw Osei chidom hene ene mabusuafo mo temi na mo nim sa Asem Mpe sa time no na ye ne papa pani nete ne baba pani a 7 preduasa na waso awade ni kuna wo ye so be wa no na me papa ne mpreso edru tama ye be ye ne ho ade no ye hwe papa yin fa ne hu ne ye hwe mpoma mu no na wonnamachi wo kwa wonim ni pa oja ware omu nwia keto asabe enye nwia kra omu ni free kro baako papa ne friend papa bukale nyame mfa ne krensi wonu ne betre mu ja wade no ba ekodru mre bi no aware ne so aba ama hoto bai but edru mre bi no na me papa no ene na sebe ma no sebe o ma ye sesebe honam baako wanti manya bibia amana nka na so bedi wakomachi a sebe ebu afo o kwan bi so Oforisuo ya papa no wotie pa for the sake of the banonti so kasi wo bedi de abrantie ne ye nachi na ne bana wade abona dabi ne ban bebon so bo e kwan bi so papa no to bibia to hu nachi na de bia ne de futuo na kasa se so na etufu ha yentufu ha yetufu ha ntina de bia ne afutu sem hwe be man yesi se kontompo so no bafudu asia mani kanfo okwa obepem wo yes ano mo asa ya de sua man ada achi bi ode betu ne mafo eye papa nana no mfo se papa ne makwan a da achi bi ode betu fo se hunipa ye Oforisuo se no me ka se bi cho se ai hunipa ye minim se sai do de beba hunipa ye me depa anu ti no ye ka sa asem wadi atufu papa ne de abade ne ye tufu se obi biara 7 preduasa obaba wonsra ban mu so obai wadwuma no wafa na dwuma no hunde we obesi ai nafa na wiase ne swa eye kukuruwa etwa ne ho esa besi o de ade na koye papa ne begin no obai me se yesi wasetan wotan wakire anya sisi na wotan wo papa ne baa no abrante ne suo no mu ma na dwuma otwa ne ka akire ene kuwie se bi nipa wonfo no jojo papa no
no pamo papa no kwaku dis ye no papa no ko ya pe ena chi ye de nyame asan ye de baba aware na yenkohwe a abrante no fa na dwuma sikani no ena abawa ne baba da chi bia papa no se be nyame maya obete sa ne ba no so on obete ne bre so na japade afri bana wo mesre se papa ni nya bibia ma nka na ne ba no kwa wa no nhira no na nya futuo awade mu ne fa futuo enya futuo na brante na nkasa no kodadwene ho a na wo hwe papa ye na o ma ne horo ne ka na wo jojo ne ti papa na wo baba sei ama ma hu no enna ma do no yes bia no obesan ba back abe papa ne choso papa yes bia fa cheme ne firi wo ko no ebe te se frawa ya gususu ebe prom abrotia ofo be ma medas na ma menchia ye tiefo ne ahwefo nyina na Facebook Sompa 93.1 na se Sompa TV Ghana na wodi wani chiremo YouTube won so a Sompa TV no obetimi ahwe live wo ho na ye po dwumade ne kura na pesa wo kohwe yen so abo Asem Mpe Nipa YouTube ho na won sa beka na se Sompa TV a won sa ebeka yen na ofo so be ma wiase wo ho no bibi anse ya bibi nyeye na se bibi nso anfiri ho a bibi entimi mehye ho bibia no se ade ebeche a eya na esum di kan ba ansa na ehan ya pie ena wiase we nso na bubro kosua ade ebeye ense da Bible say rade matamfo kwatenten na won tena se na won hu mawieye said ye me from ye ebesi akọ na ahyewo Kristo yankopon animonyam enti bibi ebesie bia no eya na ewo adekodie enti a emasa ade enisi ye papa ise otie yen baby a owo a senka wada so te abrantie na odi ni dwuma na anase wo fa na dwuma no oda so te ni fie ho a bia nka ne baba beba besra no dako na esanse enipa se woni no edi dwuma bom anasa motena bom akwan bi so no eya na mabaye abusuenti no bia baba wa ne besra ne papa wa abrantie ni fie okra na enka abrantie no wo hwe adwa ne ahomaso kakra woni mu enka obeka se bia apaye bia ono me house boy anasa me dwuma ye ni ne ban ni nti no onsem fata se bia me ni to na mo wa ware kwan so enti aware ne kura no in the first place in kema so bia monso no bia enka obeba no so papa de sem ne na bo abusua wie enti onso so abeye me sister enka baba awa no so na ware no enka wonya enti nyankopon onim bibia enti na ya na Bible ne ka se de besi bia no yemfa asedan ma no nyankopon no wonu no onim dia wo ye enti no eya yensusu nyuntwe ne ma bi ho pii na yensusu enhye ye ho akonfo yensusu ntete wo ne ma bi ho de besi ablabom bia no eya na ewo ase ewo adekudie enti a eya asade no esie enti papa ye ka chwa ne se ne nyina mu no de esie no papa ne pamo no na se ni wura ne pamo no se be ya obekwa akotena se ewo no ankasa ne comfortable zone na abrantie na nkasa no etutu na namon aba papa nanim onsa abrebia papa na tutu na namon ko be ma nanim ba yakopon pese ono so hye nanim onyam kwan bi so enti o ma ono akotena se wo de agye wo ho metena ha ya na dwodwo ho na mema abrantie na wo ye dwe ahomaso kankan ene ani nton tra aba ne so no mema ono akasa abo anan aba wo ho ehwo na ono akasa na oba se de abrantie no siche mu kire se abrantie no ba ye na wasi asi ni trase wasi anu ne ho no kire se yakopon wa hye papa nanim onyam wo ba bi owo ne nti no de asie no wonya ma ne nka what the Asem cha won fa hwe ncheye no ma ne ba no aware no emra so wo yenkunim di for the asie no eye ne monyam hye de man nti o ma kwan na aware ne maso kaka on say Brunika Simbi or say action speaks louder than words. Action speaks louder than words. And may be one more in sikwa na nyankopon nim say abrantie no eba abefa oba no ababa no aware no enti esese papa ne hu abrantie ni su ene ne ban aware ayeka no aware ne kwan wa o
aware ne kwan wa se wo mre so na wo be ware ayefro dondo na anigye na ekɔ ba sa ta mo be ware a oba aboa no ho be ma aboa no ho sika wo honom ne ade ntie anigye wo honom na dabɔne so wo ho mo prepare ana mo boa mo se mo be ware no mo fa ntumutrim se enye de saa nkosi awieye aware eti sabrabo I say wutu bicycle no afun sane enti wo kware a nipa no akwa ni su ne ban yes abrante we bibie no ma che se wo akoma pa papa no betimi de ne banama no debi edu ba bia ya na enye sika enkwa na ehwe de ware untumi ware enye sika so mfrim na enso so ye ware be ma owo akoma pa sabrante de odi ye papa no 1 omu ade 2 oni abadaye papa panmu ti sei ye ne wode aye no ye weska fo me bebe omutumi fa mpanifo eben wo mu na omutu omoka omuma wo musika abrobu on mokwa wonya adwuma man because ohun ba bia ni mfie duru no a omuhia moa na papa no won srade o ye adwuma hwekwa ode ne fa so enti sabrante no on sem fata say and we no nana enya say bia eye bibi say wafom me bi me fa fine den a wo yi no wo pam no wo de ache no na mom se ne ba ne giniti kwa akowura ware no mu die esu papa ne ware ne banana Osei papa ne ware ne ban wada roma se nya wo no kwa ne be ma I friend say ai ozu tiensi bi dani I dey some now okay oh there be mpacho dabi so ma dwenkyere no omne ma ne be the point mi dabi onya oba ne ba yentu aso adenezida wo floor ma honya ha aka 3 minutes wo floor bia wo floor onya nsam na okeka no o ma kra ne kwa wade no ne meka kire omno ne say aware no ho ekwa yekọ na yakwantu o ti ase nipa wo na ma mefa meki ni ngu nye tie ni na wada roma wuche nye tie ni aware ahu yemfa huma bro nware nya huma bro oba bia na bema bia yemfa huma bro nware o ti ase ena nipa wo aware ma nipa bebrebe abomrewa wo boa aware wo susu se papa no fa na banema no masa abwanu nya no nka wanye on fe ne sinche wo beda ese so ayehu bia enne bema dwempa ni bema we ya dwempa ni timo asema we dan eba so na wakofie nani akowi eye futu eye suban hwedu mebi on na no hwedu na nyi ede be suban ti sanyi sa ye de be basoro suban ye ne tete wo ye suban ti sanyi sa ye de be basoro ye tete wo ye aganta na homa so ye tete wo ye gbe eni ahanta won mu no oba no kwa ware a na wale se be president ye pre ede o papa panmu ye adwuma se ya o abana shatam no tie o baba wo so tie se no papa no akasa no won pama brante no masa wo do ne ba no papa ne do ne ba no o ma ne ba no ware abrante ne da se ne ba no so se papa na ma na ware a o di ne ho awuo wonya ne ho kusa kusa wonya ne ho kusa kusa da bi na wo ye say openia no ya bosom wuri masasa ni nya bosom openia no ya bosom ya se ba yo eni ni mde ja u pesa eni ni mde wo ya sama gan one we a wo ba ko tonsuo mu kura wu ja na kwa tonsuo afutu bu yentu sa eni odokum ni pacha ya se so ya we odokum ni pacha ya se ndem ya na me kan ye papa no pam no onpam masa e de be do onpam won we odo ja ni pa wo bo de ni pa wadaroma shira wo ba no wonko na okwa no papa obegu ni da ofosoi enya to enya de bia na boy ka hu nana wadaroma papa no obegu ni da enipa ye say ase wani mo ofe bon sam pa fele na ase satan na nya so na me cho no satan na nya ase afi na be man ko over okay 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 papa no fa ne bana mana wade ana se bo pama brante man fa ne kon baby wo fa boni entua na kana hello udi baby afrefre
Panipa yetie wo fa ne ba ne ma na ware ana wo pam no. Papa no mu papa na dada. So it's the ban ko ware sa ware ya. Na dia respect your ba as your order. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Ayeku Adams ni the bingy man. Okay. Ayeku Adams yetie o. Yes, me anti bibia ase. Oba no waya we. Wo mu de ko so papa la ka kire no. Akwada no de ne papa mo na mane ena ne kunu so ennim se akwada ne papa no saa na akwati akwada de ogina ne baby na ware ne de openi kunu no na aware we de be me kwa ma confuse o adai hello udin baby afrefre Eba cho me di Ophelia me kasa fi Asante Mampala kese. Ophelia awade we ka beko. Me ba try me ba pan so de me pan de so je bi bia ma ne kana me pa awade. Ama for power dio. Hello. Mama ga no kwa na wale no ana ai ganu papa panacho. Okay, on papa panacho. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Oh. Ya besere ya mama TV no enko from yesere mo a. Hello. Udin baby afrefre. Nkasa fi atifusu. Nkasa free. Atifusu. Yentie o. Bebacho se papa no pamo ablantie no. E mane fa de bane mano. Okay. Amafo kokonye. Hello. Good evening. Good evening, mama. Baby afrefre udin. Nkasa fi ejeso. Your friend is here. Okay. Nkasa in the first place na was say papa ni who say jumayeni no anana jumayeni no. Subai to say where jumanim. And he said, Subai, a way jumanim, dear, obetumi, no, the Nebanama, and dear be big a trade me by. I said, Subai, and dear, on to me from the Banama. Okay, what did the papa not tell me in a D? Hello. Baby, I'm afraid Freudin. No, it's so pepper. Papa, oh, Pam, no. Aye. Okay. Hello. Yet you baby I'm afraid Freudin. Me there Majesty Nkasa Christian Town. No, okay, Pristia for you now, yeah. A garden near she no mpa boy busia for you now here. Not just Asem Mpe Nipa Pristia for mo fan Niagro. Ye papa. In fact, Sompa TV there, Pristia the Obaji there, ye. Yet you Panipa, Asem da poso. Ye me say trust them no, near woman say near Nyamia Kabo na me the thing we and come papa no be to take out to my 17 Hello, watermelon became papa no kan ba na be ma na wale. No okay. Yeah. Okay. So ba yes no nyanko pa se when mu nyama ma papa no. Okay. Hello. Obapa udin baby afrefre. Beba cho me kasa free ko. O kasa free. Me kasa free ko bi. No okay, brekum fo nyina ho ye wo ho. Beba try okay. Obapa yentie o. Beba sa wa de ne kwan wenti no. Ma papa ne fa ne ba na ma no. Hey, oba ni. Hello. Udin baby afrefre. Hello. Udin baby afrefre mete on kapa. Ba cho e family tam ka free banna. No okay, yentie o. Ma papa ne fa ne ba ne ma na ware. Hey. Ge ya wadi asai. Hello. Udin baby afrefre Panipa. Me kapo me free bogo. No okay. Yentie o. Pamon fane man why? Me on fane man wo ho. Okay. Hello. Ola Gabwa. Wa jeso ha. Ana buwa ngi atanke kwai. Atanse se ya assembly mara bi yo. No okay, ya cha nana be kwa amahene na ase kwadwuma me why?
na kaka ya pe to si na tanzania so ono so tiao so tiao no so na bi na ya ama me so fa se de mi ni ha ka ko no papa no fa le pale e ma no e da ja die ni na beto no obey hello Ofosio ben hello Ofosio yay Pipa cho our ready ne kwan wa Enti sa papa ne mu bibi efri be ma ne ho a ma kora ne mbefre ne ho so okwa akware aware mu nsem do so ti samre wadan shuba bia bia kire wade nti na pese odu ti kowram enti me de ka men ko a papa no mo mfa ne ba ne ma abrantie na okay hello udin baby afrefre me did the chat na kasa fru Pristia fo nyina ho ye pa yesimu tie Asem Mpe Nipa Chimo pa. Ye tie. Dia ko na ese papa no de na ba na ma ba ya. Me se de be ye chine gon ko bo ni be yi. Ontwa bibia so. Okay. Hello. Hello. Panipa udin baby afrefre. Me pacho your friend me kasa fri adanse anwia so. Papa no fa ne ba na ma wade. Me pacho dai. Hello, Oforisuo, good evening. Majeso Panipa. But family Manuel, me kasa free eja kama so. Okay. O kasa free eja kama so, manso eja kama so. Okay. Yetiu. Oboso be ma we de ka papa nka onwale ne baba ro be ma onwale na de. Ghana di obi ankone na adwene o. Obi ankone na adwene. Hello. Udin baby afrefri obapa. Me ba cho me kasa feel kokukrom na e fa me pasla. Okay. Number cho ma je chene se me ne papa ne dia nka me dia be ma ne be ma no. Even though cause be ma ne se ni su ene ne ban kra no na enam do na papa ne no ndi fa boni bi anya ge ne da. Ana ne Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefri oba. Hello. What me kamete okapa ufrefri. Pacho, good evening. Oba pa Majeso hina afrefri. Oh. Hello. La na hot papa. Hello. Udin baby afrefri. But I'm kasa Pristia. Hey, Pristia. Okay. Yentio. But you Mama family why? Omo fama no. Okay. Aha ni ade ofre nyina ebesie yebekeka Facebook no ebi kakra na ansa na aboatatia ebetwa suo no na wona maba so obi so obi abatiri ansa na wahunu dwom 21st clinic sciatica expert omo ena sabre sciatica yade no wotu ase ewo man Ghana ma na sa sciatica yade no eso nantini na aso sisi na eso sisi na fa usirem ni nyina entrim agade se de besi atwu dwivim no ya na ano odin ye papa the sciatica expert any 21st clinic ya de bibre bia da yefu ani nkyerem ewo 21st clinic na yenkosa sa yade no emfa emfiri ho eye bibiduro so ye de aduaba no na ye de haban no ene nubra no nyina asa yade dia na eye 21st clinic ena mekanfo na mede amount laboratory ni scan ni fidia hudo pinu a ena 21st clinic for wo mode obefam ne ye de atu yade ase ede amount se eye sciatica nko ade a just woni kyerem ewo 21st clinic abaso hobode pi ena wagye no man Ghana mu eha na ne utwa bosom pokra no a wagye abaso bode no bi ewo ho ehwa overseas kumase ha ehwa ena wodi ni djuma oboase akra domete makaswa takwade kofodua enkokọ sunwani brekum wanchi tachiman kranza gosu debisu dwaboso 21st clinic di ni djuma ede
Eboa Ghana adehye 0540-311-311 0540-311-311 Silent Night Guest House and Event Center ye kwa akoda na Silent Night Guest House no ho fe yie papa odanyane ya na breakfast no aye ready na said ye hosi efe no dwumadie biada wudie se aponto abadinto engagement refreshment ni nyada Silent Night Guest House obeje wo ne faso na wama ubibia wo ye bia no animunyam hye atumi abem na weekend live band no edi atwaguo ensa sorto aduane asorto konekosan nkwanyen local and continental dishes no ebusu se chapo was Silent Night Guest House and Event Center. Na Sunday special fufuo no ekoso emutuo no enkwan be na odi bia che ko ne ko kan kwan ya odi bia che pa obekọ no aye bia wie da nyanche ne ase eno ewo IPT otra posifo no junction no a Silent Night Guest House osinyemini 0540 942-916 0540-942-916 yenko dana ho dwumadie bi edi atwaguo na ebekoso wo Sompa TV ne so ni nyina ne se obi bia da wonim etire ho adwuma ye eye baba anase obi a wo hairdresser na otumi esiesie tire ma ne ye fepa no saafo no na Sompa TV ne so no wo ba ba che ne bobre na ni nyina ne se brabefa form no bi eye 50 Ghana cedi eno ene audition form no was Sompa front desk ya nebeka dwumadie ne ho na bibia enkamfo no se utumi di nkunim ebema wa chede papa ama wani aso Sompa TV no so na se dwumadie we yedi no so 055-319-8282 055-319-8282 na yengra ni emedi dwuma no na enyefe kama mizo ene 5G mezano eno ebusu chapo was Sompa ha na mizo ne 5G no eba ye na amafo dodo no a ena drink ahodo pin wogya ato efiri se mizo ene 5G no se wo de serve a amafo ani je ho papa eye miss fruit na na se mango no mizo no amafo atu aguso na 5G mezano amafo kiremu a wono mu a ahoden soronko wobetumi anya bi ewo mpaso enya asem keto akra yento 5G mezano eni mizo ni bi niefa ni ejuma aperativo no eya anom de nemom enya mronsa na sa bites na hye no eno so eya duro bites no eya duro no aperativo ni bi wate spices na herb ni fruit na ewom no ntino amanfo agye atumu a de eye no de ewom kura no yenya kura enseda ehun amafo di adanse bia wonnom a ne sisi yade eko de wonnom a ne yem yade eko de wonnom adanse fufuro bi eka hono ama prativo no ho aye nwanwa se wo ye nipa ka itelimem na wo firi ba bia tonsa tunsa wo man biada wo benya bi ato na FA Masters Limited Obasanjo Akwante Poso Accra Girls ho enkran na mekafo na media ma wi abusu se chapo yeto prativo ni bi wate niemfa eni yejuma akoda nafo ye totoaso wonum operative eboa no kama 0246 270 221 0246 270 221 yekotobi na nyoma emfa enkonkai emfa ma abroti ayentoaso na yemfa dwumadi ni nyina ebra na wiye also be ma yenka nche yetiefo se Asem Mpe Nipa dwumadie for we day for you asem bie ha wotete wo ada na okoda na fabra hasenom Sompa FM Sompa TV ye kira kwan no ewo Kumase Swame ye de share filling station no e na e share first wo fabra hasenom ne yenjejew na yentimi enfan kodu ba bia wankase wakoma betimi ato yeyam yama no e 0546 88 32 87 0546 88 3287 and a 0243 58 another 5878 0243 58 5878 and 0452 095593 0452 095593 mubia obefre bia no ye beje oso nyame ya dom na se ye sori a na mama ye ne mo akasa sa brede de phone so no edi juma
na yenko one mo a yahwefo ne yadofo Facebook omudo omode aba no na yebo Prince for Shawale wose o ma yenyina yadwo na wo hwe best show no Claire water no so Star Junction yeda se na na jenu Boaten so wo hwe efri Hamburg wone na ire ma Patricia Amo wose Nyankopon enshofo so be ma omna samo hene ire ye ni crew ni nyina Nyankopon hya ne adwuma pa ye bo ede ama ewiase nyina na konta no omna samo wose ncha kese enko enfama ne Hajia Aisha IB wono so ma yadwo na wo hwe ye edifri Tamale wose drunkard all the way kwarinseni no so no ono be ware no Mafo Isaac wose wo hwe ye edifri Brema nkwantwema wɔkyia ye nyina na opɛ ma obi opɛ ma asɛm no ɛkyɛ kwarinseni na Lawrence ɔno so wɔhwɛ wɔ Asante Mampɔn wɔso ɔno so ɛpɛ kwarinseni no na kwabenafo su wɔse Sompa the best wase we say there say ya na ye konti no so abasobode na ode my Rahim Logic wase ni favorite TV any radio station ye no ewo Ghana ha say Sompa ye number 1 ye da say na apia kubi so ma yadwo no hwe ye e the free tema community 1 Prempe Christopher wase ma ye nyina yadwo na wo pay show ni papa ye nkyereke adwumade nti Yakopon hyira ye ne nkyia kese nkoma omono asamwa wase se de osika sanani egye ho pa wono so ne de no Pizarro Classic Barber Saloon ye no ewo enkenken so police station no enchen ho pe no so e de buy wono so se nkobema ne ba aware kwenseni no Rahim Yakan wo de no de free asenkragwa ne ba yo yeda se Esther Konedo say kwenseni no pe Kofi Eric wono so se ope obi a ope ema no Vivian che ye nua bai wo Gabon da bia wo hwe yen yeda se papa wate me say ye twa hi 0243 ni so no 585878 yen fa wonka ye busua ko no eso na ofoso bema wahema se wa de pade ne de ba James Safu yeda se Cosmos wo say Ines Kwame bra kwesi bohye ne wo mo maka ne nyina ye yibu achewa yada mu nyina mu ase sede bia no mu nyina mutimi eta yachi na yenko na yefa happy birthday efa enkoma Apostle Kwame Kwatin Sofopenyi ya wada Baptist Family Worship Center ya wono mo Maclean Hotel Kumasi ya no ena ye na woda ntine mommy ohokani wase one enkwada ni nyina se wonom edo papa ye Yakopon hra na omo esra dia ma nkwatenti ahoden wom enye wonso wo chefente no Reverend Yakopon enhra papa ye efa emmayen ye free wona yenko efoso wankasa we ye Rita Jamoa me classmate no Monica's GHS so de mana woda pa na okoto masuku mu kra sa ye masuku na mko ye masuku kakra wo memu wo foso bema yo enti Yakopon enhra papa ye ma me Rita na onto wonkwa ennemu na abrante ya odaso so eye Mohammed Said miankasa me se Safia ya ono wo Roma Hill wone dada say tomorrow mo ba no mo ba otoso miensa no okosuku ewo Amas Kumasi ya baba nyame ya adoma we in Adi coming Sunday watchnechi ya na your birthday nti Yakopon hra na dwimu tie na yesrede ama omo onya nyansa obetimi ede abobra na de wo twato krampo so no eye miankasa ma sepre ko pe an Yakopon ya adomo a enche kola meko akwaji sika wono ho edi Anthony Kwame Boache owodaba new site ai mase Yakopon hra wate nyame adom a wonso de ne adi kwasi ada na eba so nte no yesre nyame pa ede emau na omuna samoa bema wono ankasa se we wo ba we nyame ame ba David Uswansa ono na woda o papa pa kofi o US okay me omuna samoa ye nyina ye ba no Yakopon di fie ba ko aka mfie o so afe ba ko aka mfie ho ya maun happy birthday o papa pa kofi o Uswansa David Uswansa o fridwa so na sa medo di ne dwuma wotema nyame nya okese onye kese pa o papa pa kofi so ma happy birthday na ofoso ne omuna samoa Yakopon ya adomo a wo ba penny Elizabeth ye chia me chia na fofo no mo France ya mo France yo mo bae no che nyame ya adoma enu ada na omusi abre wo mo pe no krado nti no nyame ya adoma wo chena da dumienu kobo no nsia no
wɔn bɛtena patase ɛwɔ stadium Heroes Park hɔ akɔpem sɛ no nsia bɛbɔ na nyame yɛ adom akwasi ada no nso no St Peter's Church yɛ no Roma Hill Roma asafo no mu nso no mokɔakɔyɛ na ase asɔre na ɔmo ba donko blem mo asa atena se bia mu te no yɛsra dɔfo nyina sɛ ɔmegya we Asem Mpe Nipa yie ɛna yɛ kɔ na ɔpanyin Nicholas Boache wɔyɛ de ɔno ankasa nso wɔyɛ me wɔ fa prɛko pɛ na dodo na afrɛ ne bra nyameche wɔnya mfinhyia na duosia nwɔtwe wɔtina nanom se so konkole yɛ ya ɛna ɔno so ne de no ɛba so nyame yɛ adom a wɔkyena da na me ankasa me papa ba ko Reverend James Osei Mensa Glorious Prayer Ministry sia no wɔ USA Maryland wɔno so ne ho na aka me ne nyina ho akɛnti no nyame yɛ adom a wɔkyena da yɛsra busua so mo megya yɛ na yɛntimi ɛnkora yɛ papa na chi kura na bibia ɛnyɛ kamofo so be ma yɛ kyeatiefo nyame yɛ adom a na adwadamum ɛne ɛbɛhyia okay enti yada yahwefo ne atiefo nyina ase se wagye ababa jojojo na wanyi yeyipamu na wadi achia ama nodu abo yetia wo mo eda wo mase ewo saa kwa ne so wona wofre ye firi achichiri ne pinche ye nyina da yeda wo mu nyina ase ha ena bre bema yede Asem Mpe Nipa dwumadie no enyina da ebesie ofo so bema menema pamfo yakramo yekɔ long time